Yɛato yɛn nkra sɛ Nyame yɛ adom a na wɔtwe sɛ ne no wodeɛ yɛmfa nkyɛ. Ɛɛ na ɛno nkyerɛ sɛ sompa asɛm pɛ nipa na yɛnya biribi ɛnse ɛmfa nkyerɛ mo ɔdɔfoɔ. Yɛde afutusɛm wei ɛma wo sɛ ewiase abrabɔ no ɛduru baabi a yɛ ama asɛm ɛmfa wo ho kakra. Ɔdɔfoɔ, wiase mframa a ɛrebɔ no, ebi fa wɔ bibiara ho. Ɛno ti ɛna nnɛ asɛm a meka akyerɛ wɔ dede bi anwummere yi sɛ, wɔ wiase mu asetena ne mu abrabɔ akɔbɛdeɛ nyinaa no, ɔdɔfoɔ, yɛ ama asɛm mfa wo ho kakra. Ɔdɔfoɔ, ɛduru baabi na wama asɛm bi amfa wo ho. Ɛtumi bɔ man. Asɛm bi a wama no amfa wo ho na wanka mu nokorɛ asɛm no, ɛtumi bɔ kuro. Asɛm bi a wama no amfa wo ho no na yɛanyɛ mu adeɛ no, ɛsɛe abusua. Sompa FM. Sɛ ka wo maa no faa wo ho a, ka adwuma no ka ansɛe. Sɛ wɔma asɛm no ɛfaa wo ho a, ka akɔdaa no ka wankɔwu mpofiri mu wuo. Sɛ woma asɛm no ɛfa wo ho a, ka akwadaa no ɛkorɔ no, nka wo san no. Ɛnam ayaka bi a wo ne ne maame ne ne papa ayɔ nti no, woamma akwadaa no abrabɔ ne dwumadi a wɔredie no amfa wo ho kakra. Ɛno nti ɛnɛ akwadaa no akɔtɔ amaneɛ ne ɛsan mu. Ɔdɔfoɔ, yɛma asɛm ɛmfa yɛn ho kakra wate. Wom sɛ Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ se, sɛ asɛm ma ɔmaakye a yɛma no yɛn ani adeɛ, nanso so no ɛduru baabi a we agree to disagree. Yɛma asɛm mfa yɛn ho kakra. Ɔdɔfoɔ, sɛ yɛma asɛm no fa yɛn ho, ɛna anammɔn bi a na akɔdaa no tuo afiri ne nkɔdaa berɛm, aberɛ a na ne papa pɛ sɛ ɔtea no, na ne maame yɛɛ sɛ ɔma no ntea no, papa no sian n'ani akwadaa no maa no de bɔɔ ne yere no so. Deɛ akwadaa no bɛyɛ biara, papa no yɛ n'adwene sɛ wɔmfa ho. Maame papa. Ɛnam sɛ afutuo ne atea bi ankɔ so wɔ akwadaa no abrabɔ mu nti no, nam so ma maame no hyɛ akwadaa no tatwoo ne ne nnɛ. Ɔdɔfoɔ, ɛnɛ akwadaa no abrabɔ bi a wɔbɔ no Kumasi mmɔnten soɔ no, ɛka bi a ɔkɔfa ba biara no, sɛ ka papa no maa ne ba no abrabɔ no faa ne ho ne nkwadaa berɛ mu no a, ka ama ama mewie sɛ yie yoo. Ɛmfa me ho, ɛmfa me ho. Yɛmfa mmɔ, yɛmfa mmɔ no, ɛduru baabi a ɛhɔ a ne yɛde bɔ o. Ɛsiane sɛ papa no amma akwadaa no abrabɔ amfa ne ho ne nkwadaa berɛm na wantea no. Ɛna adeɛ mefa, agya adeɛ mefa, na akwadaa no, papa no yɛ no sɛ wɔretea akwadaa no, na maame no yɛ no sɛ ɔmma papa no ntea akwadaa no nti no ɔdɔfoɔ. Papa no sian n'ani kakra no agye nsɛm o. Ɛgye nsɛm a sukuu ɛde akwadaa no kɔtom yɛyi no adi. Korɔno na ahyɛ akwadaa yi mmɛn. Agye sɛ n'ani antwa so. Ɔdɔfoɔ, sɛ ka maame no maa papa no teɛ akwadaa no a, ka nyɛɛ no sɛ ɛnnɛ abaaba bɛwie sɛ yɛyi o. Ɛduru baabi a adwumasɛm mu ɛmfa me ho ɛmfa me ho, wo ara wonim sɛ adwuma a aberanteɛ yi ɛreyɛ yi, wɔde resɛe adwuma no, wɔresɛe sikasɛm wɔ adwuma no mu. Na woyɛ worker a wogye pay na ɛsiane sɛ ɛ woyɛ w'adwene sɛ deɛ wɔreyɛ no ɛyɛ w'ahi, ɛno nti wonkɔka ho asɛm no, ɔdɔfoɔ, ɛma nneɛma kɔɔ fam o. Ama nneɛma nkɔ yie o. Ɛno nti yɛka kyerɛ obi biara da sɛ, sɛ wode sika bi adwuma na emu adwumayɛfoɔ ɛreyɛ adwuma, ɔdɔfoɔ na nneɛma bi nkɔ yie asekyere na ka ho asɛm na woyɛ hohoho a, hoho ɛbɔ man, ɛbɔ kuro, ɛsɛe adwuma. Ɛmfa me ho, ɛmfa me ho, ɛne nnɛ ɔman yi a yɛte mu yi. Ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ koraa no aban adwuma ɔsɛ nyɛ me papa dea, ɛnyɛ me maame dea. Ɛno nti wotumi sɛ adwuma yi ɛresɛe, ɛyɛ aban dea. Dasani bɛhwɛ no kyee haa ama adwuma no asɛe. Ɔdɔfoɔ sɛ woyɛ w'adwene sɛ ɛmfa wo ho a, Saa adwuma no, ɛno na ɛrekɔka adwuma bi ho ama Ghana apagya afa ne ntampa afira na ɔman atu mpɔn o. Na sɛ ɔyɛ mfa me ho mfa me ho a, ɛbɛduru baabi no sika kakra a yɛbɛnya na yɛde ayɛ Ghana akwae, yɛbɛsi asopiti no, ɔdɔfoɔ woyɛ nhwɛhaa maa no sɛeɛ no nti no, ama nnoɔma agye nsamu, ɛfa baabi agye kɔ fam. Ɔdɔfoɔ yɛ ama biribi mfa wo ho kakra wate. Maame, ɛyɛ a tu wo ba no fo ma biribi mfa wo ho kakra wate. Ɛwom sɛ nteteɛ no ankɔ yie deɛ, nanso so no, ntentensoɔ aba na sɛ yɛde tea akɔdaa deɛ a, ɛduru baabi a ma biribi mfa wo ho na yɛma biribi nkɔ nkɔdaa widiem na yɛntene wɔn mfa nsi tempɔn so. Ɛmfa me ho, ɛmfa me ho, madi kan aka akyerɛ wo sɛ nnwuma pii na ɛsɛe no. Ɛno nti yɛnka nkyerɛ odede bi ɛnɛ anwummere sɛ adeɛ bi a ɛyɛ memfa ho, me deɛ memfii, ɛnyɛ m'asɛm, ɔdɔfoɔ, ɛsɛe nneɛma pii. Ɛnɛ adeɛ bɛn ɛna woyɛɛyɛ a, anaa adeɛ bɛn na woyi w'ani afiri so a, nka ɛnnɛ yi ka wobɛka ho asɛm ama ade korɔ no atumi ayɛ kama. Yei a yɛreka a yɛreka yi, obi ayɛ n'adwene sɛ wɔkyena dwumadie bi a ɔdi obi reyɛ no mfa ne ho. Ɔdɔfoɔ, mason no no resi dan no, sɛdeɛ na wɔresi resi dan no kɔ ne nkyeaeɛ mu no, sɛ woka kyerɛ no sɛ ɔntene no a, ɔdɔfoɔ akɔduru lente o. Anyini awie. Cement nyinaa wasɛe no, blocks nyinaa wasɛe no. Ɛno nti no saa ɛmfa me ho kasa no, mɛyi m'ani ama no kasa no, ɔdɔfoɔ, ɛnnɛ sɛ ka woyi afiri w'abrabɔ mu, sɛ ka wotwa mu afiri w'abrabɔ mu a, nka nneɛma bebree bɛkɔ tɔɔten ama yɛn nyinaa yɛatumi adi so mfasoɔ. Ɛsiane sɛ akwadaa no ɛnyɛ wo ankasa wo yafunu ba nti no, na ɛyɛ wo nua ba nti no, w'adwene kyerɛ wo sɛ ɔyɛ yie no ɔde kɔ wo sista no abusua mu di a, ɔdɔfoɔ, ɛduru baabi a sɛ akwadaa no ɛnyɛ wo ba koraa na ɔyɛ adeɛ bi na ɛmfa kwaa mu, ɛnsɛ mfra mfata na ɛbɛma akwadaa no akɔ sɛyie mu, na ɛbɛsa asɛe nneɛma ma afoforɔ bi ate ho anibere ne mpentenkɔ a, ɔdɔfoɔ, mfa me ho mfa me ho kasa no, ɔdɔfoɔ, sɛ yɛyi firi abrabɔ mu a, ɛbɛtumi aboa yie paa. Ɛfiri sɛ saa ɛmfa me ho kasa no, nneɛma bebree na ɛsɛe no, ɛbɔ kuro, ɛbɔ ɔman, sɛe abusua, sɛe adwuma, sɛe awadeɛ, nneɛma pii ɛna ɛmfa me ho kasa no ɛtumi sɛe no. Ɛnaa no sɛ ka wo kaa bi a, sɛ wobɔɔ ne maame ne ne papa amanneɛ a, ɛnyɛ ne sɛ akɔda yi akɔwia ne afiase da yi o. Adɔfoɔ, asɛm bi wɔ hɔ a, Momma no mfa yɛn ho wate. Ɛmfa ho ne asɛm no baabi a ɛfiri ba ne abusua a ɛfiri mu, adwumakuo a ɛfiri mu ba, ne kuro a ɛfiri mu ba no, ɛduru baabi a momma mpanimfoɔ aso nte. Sɛ mpanimfoɔ aso te na wɔtu ho anammɔn ntɛm a, ɔdɔfoɔ, yɛbɛtumi ahyehyɛ ama no atumi agyina. Ɛno nti ɛnnɛ asɛm a meka yi, yɛmfa mmɔ yɛn kotodwe mu. Ɛmfa me ho kasa no, ɛsɛe nneɛma pii. Ɛyɛ me, mo dɔfo pa Sɛyaw Aboagye Fosuo Nintin Fosuo. Ɛnyɛ m'asɛm, ɛmfa me ho, ɛyɛ asɛm. Ɔmena Samoa. Mm, yaw. Uh, yɛda ase, uh, yɛda ase paa na uh, yɛama nkɔ asɛm a na meka no. Wafrɛ m sɛsi a yɛ wohu sɛ mede kɔɔ bi fra ɛfa. Mm. Ɔsɛ amanfoɔ frɛfrɛ no. Madamfo na meka sɛ mekɔɔ mm. no. The same time metɔɔ machine aka speaker baako. Mm. Yɛama nkɔ so ɔte TV no ho hwɛ no hɔ ɔde me bɛma ne lawyer. Ya me ah me san ka ne praying. Ɔmfa me speaker baako ma me. Okay. Ɛnte saa. Me nso mede ne bɛkɔ baabi a mede ne bɛkɔ. Yɛama nkɔ a. Okay. Ne mmienu. Mm. Onya uh, onya patapaa no. Onya patapaa no. Onya pata ɔmfa me speaker. Ne yɛ mu ɔnwono dodo. Ah. Aduane nso ne n'akɔnnɔ paa. Ɔne ne yere na ɛhwɛ TV no. Ah, ɔne ne yere na ɛhwɛ. Ɔbɛka ɔbaa no mmɔ ne kura bɛtɛ onya asaade. Ah, onya asaade no. Ah, yaw mɛnyɛ saa. Mene na nka mɛfɛre pa. Sɛ wa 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 wo nim. Wagu yawfo anim ase. Oh, yaw mankwa mɛnyɛ saa. Odenke. Ne guy name de Odenke. Sompa FM. Ah, ya onu sɛ ɛnfa mo nfa mo na ɛma obi asase wankɔgye a ɛnnɛ ayɛ lalasu lalaya a ɛnnɛ yɛ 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 nka yɛ kɔgye ya. Ya nfa me ho. Ɛmfa me ho. Adeɛ wei no wonim sɛ adeɛ wei woka a ɛbɛyɛ yie. Wo deɛ wontimi koraa no. Ɛduru baabi a fa w'adwene fa asɛm bi ho. Na tu anammɔn ɔwɔ w'ade w'ade pa bi ho. Na ɛmfa me ho tumi ma w'adeɛ bi hwere wo. Anokwasɛm. Ɛma akyire yi Na wopa ho wokɔdane akyɛw. wopa ho akyɛw. Nti ɛmfa me ho deɛ yaw. Ɛnɛ wode asɛm paa na aba. Ɛmfa me ho. Hmm. Eh, baabi a Kwaku Lumba wɔ biara mekyia no. Eh, Nana Gɔɔso Hemaa. Okay. Nana baabi a wɔ biara no, yɛbɔ yɛn mu ase. Piaw. Ɛkyia wo. Piaw Nana. Nana so ahu o, ɛmfa me ho no yɛ o. Nti Nana yɛba a, wadaroma, wo sɛ meka bi boa wo. Nana mo, piaw. Yaw, ɛmfa me ho ama adeɛ bi a na nwura bi a ɛfrɛ no mfofo. Eh, obi ayɛ mfa ho saa ma no akɔdane kwaeɛ ama no. Mfofo yɛ nwura bi a wo sekan wu koraa no a, wotumi de dɔ. Menim wɔn a wɔkɔ afuom no, wɔnim adeɛ a yɛfrɛ no mfofo. Ɛmmerɛ paa. Ɛnte sɛ abenane atuatanom ne ade no. Nti sɛ wotena hɔ ara ma mfofo no fu na woyɛ mehwɛ na mahwɛ, meyɛ na mayɛ, me dɛ memfa ho memfa ho a, ɛdane kwaeɛ. Sɛ ɛdane kwaeɛ wɔ wo fie anaa w'abrabɔ mu a, ɛyɛ den. Nti wɔn a wɔdɔ afuo no, sɛ yɛkɔbu kwaeɛ, ɛnyɛ so Sompa easy. FM. Kwaeɛ yɛ adeɛ bi a worekɔ akɔbu a, hmm, ɛmu akorɔkorɛ, mmɔborɔ, ɛne ɛmu awɔwɔ. Nti ntena ho nka sɛ memfa ho mfa ho mma mfofo nkɔdane wo kwaeɛ. Yɛ nipa bi atena hɔ ama nnɛ, sɛ obie n'ano kasaeɛ a, kɛnɛnema bi ansɛe. Abusuapanin bi ayɛ memfa ho memfa ho. Yɛde abusuapanin ma no no, wɔgye tom sɛ mɛgye. Nanso abusuapanin bi ayɛ memfa ho memfa ho ama nnɛ n'abusua atɔ mpan. Memfa ho. Wode bɔ bra a, yaw nyɛ yie. Adeɛ bi bɛyɛ wan. Ɔpanin bi anaa nipa bi bɛtumi atena ho ara ma adeɛ wan no akɔdane tɛn ɛwɔ n'abrabɔ mu. Mmerɛ sa a, adeɛ kye adeɛ sa no, mmerɛ kɔ. Nti ɛnnɛ yɛrekamfo ama obi biara sɛ the word memfa ho memfa ho, ebi wɔ obiara fie, obi a wotie biara. Yɛ adeɛ bi sɔre keteketeketekete, memfa ho nti adane kɛse. Ɛsɛ bi dua bɛsi wo mfikyire, na dua no wahu bi pɛn. Dua a ɛfrɛ no sɛbi onyina, ɛbɛsi wo mfikyire na ɛfifi ba nketenkete. Na ya woanhwɛ na woantu amfiri hɔ a, onyina tumi bɛdane yɛ kakrakaa ma wo dan ase tutu, ɛbɛbu wo nan koraa. Meka na maka ne sɛn? Adwuma wura wabi adwuma. Adeɛ no yɛ wo ara wo deɛ o, ɛwɔ kwan bi so. Nti nneɛma bi yɛ dɛ ɛtɔ akyewa a, ɛsɛ wotumi ka. Yɛmfa nkɔ aman mpanimfoɔ a wɔwɔ ɔman yi mu a akɛsefoɔ NDC ne NPP ano twa a weetwa wei weetwa wei yɛte hɔ yɛsɛ yɛmfa ho mpanimfoɔ so obi nkasa but da a ɛbɛgye wɔ mu no yaw ɛyɛ big case. Mom yɛnhwɛ nneɛma bi wɔ Ghana ha. Yaw sɛ wobi kɔbie TikTok na wohwɛ deɛ nipa bi gya TikTok kaa wobɛka sɛ wiase nyinaa ewuo koraa ne dea. Ɛnɛ na mehwɛ adeɛ bi na na ɛyɛ mesere yaw. Wonim sɛ wiase wɔnyɛ obi adeɛ o. Nnipa mmienu na wɔn dea. Nyankopɔn ne bronsam na wɔn dea. Nti wiase ayɛ nkwa ne owuo. Nti sɛ wo so wo te sɛ hwan koraa na woboa. Nti wo kasa a to bo. Adeɛ bi da wo pono ano na sɛ ɛde yone anaasɛ sɛbe ntɔkwa bɛba a ntɛmpa na Ghana yɛnsɔ ano ntɛm. Yɛ a na yɛfa no sɛ adeɛ bi resi a yɛfa ho sɛ wo a wote borɔno so, me deɛ memfa ho memfa ho. Efie bi na egya tɔɔ mu. Na saa egya no a ɛtɔɔ fie no mu no, wɔn a wɔn ne ne hyɛɛ wɔɔ no, na wɔn ne nipa no nkasa. Eti wɔn adwene nyinaa yɛ wɔn sɛ yaw. Wɔn adwene nyinaa yɛ wɔn sɛ nipa no egya tɔ ne fie no nko na anya. But wɔn andwen. Nti wɔn faa no sɛ yɛ deɛ mfa ho nipa som asi ɔte a ɔne yɛn nkasa memfa ho memfa ho. But wɔn antenke sɛ wɔn ne fie no na ɛdɛ hyɛɛ wɔ. Nti sɛ eduru deɛ ɛden a ɛbɛ abɛsɔ wɔn deɛ mu. Na wɔn te hɔ na yɛmfa ho yɛne a yɛmfrɛ fire service yɛmfrɛ hwee yɛmfrɛ hwee na ɛte hɔ memfa ho memfa ho. Ɛberɛ a fire service baeɛ no na asɔ electric mu ɛyɛ dɛn asɔ fie no mu a ɛrekɔ. Afei na wɔde mmirika. Ɔbɔfoɔ nim sɛ ɔbɛwo adwerɛte a. Nkɔhwɛ na ɛdɛn, wohu ho yie. Ɛduru mmerɛ bi a, ampa ade no yɛ wo dea. Ɛresɛe. Ampa, wobɛtumi awo ba no aka akyerɛ wo sɛ akwadaa no, yaw, wogye no agyegye mu. Dabi o. Ɛfa ho. Ɛwom sɛ ade bi wɔ hɔ a, wokɔka a yɛbɛtwa w'ano. Yɛwɔ ade bi wɔ hɔ wokɔka a, ee menka o, ɛwɔ yɛn abrabɔ mu, ɛndeɛ Ghana ha deɛ ɛwɔ ha paa. Yɛwɔ abusua panin bi wɔ asɛm bi a ɔbɛka biara no sɛbe ɛyɛ tamfo. Yɛwɔ panin mu bi wɔ wɔ fie, adeɛ bi a ɔbɛka biara no ɛkɔgya anoɔyɛ a. Nanso, ɛnɛ yɛn atufoɔ aka akyerɛ nnipa bi sɛ, sɛ ɔpanin bi wɔ fie na adeɛ a wo ba bi reyɛ, yɛ first ne yɛtea yɛ paa o. Ɛnɛ yɛntea obi ba ɛna ɛda hɔ, ɛna yɛntea obi ba. Ɛnɛ tikyani koraa tea akwadaa a, ɛyɛ asɛm. Yɛnka sɛ tikyani ntea akwadaa na ɔntea no mmorosoɔ, but ɛnɛ tikyani tea akwadaa na akwadaa no kɔ kɔ report sɛ ɛnɛ mekɔɛ, tikya ɛyɛ asɛm. But me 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 ma no da hɔ, me ma no da hɔ, menka ho asɛm. Yɛ na ɛnyini. Nti ɛnɛ yɛka nkyerɛ obiara sɛ, ɛduru mmerɛ bi a, adeɛ a ɛda wo ho no sɛ yɛ wan a, ɛma ne nkyerɛ wo sɛ memfa ho, memfa ho, mmɛgya mmɛtɔm, ɛnyɛ wom ansa na woapɛ nsuo akyiri akwan. Wokɔto sɛ aboa bi si wo nwa so a, ka kyerɛ aboa no sɛ ɔnsɔre yɛ so. Na woanka a, saa aboa no ofiri so a, ɔde bɛba wo. Sɛ ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ no a, memfa ho, memfa ho. Ampa, obi bɛka sɛ hwɛ, akwadaa yi na menkɔka n'asɛm, me ba yi, obi awo ne ba yi a ɔntumi nka n'asɛm. Ade ne starte foforɔ no, na ano tama na ɛyɛ yɛn nua ɛyɛ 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 ɔman hene. N'asɛm wɔ menya aka da. Me ne n'ani edi nkɔmmɔ bi a na ɔsɛ yɛ wɔn no. Papa bi ne ne ba bi baa me office akwadaa. Deɛ akwadaa no ɛbɛyɛ, papa no rebɛsrɛ sɛ ne ba no anya sukuu bi nti nka ɔman hene mmoa no. Ɛkwan bi so. Na papa no reba ɔde ne ba boy akwadaa ɛbae na ɔde no kɔtena mmeran ɛyɛ ɔman hene office efie no ho a. Akwadaa yi bae office hɔ no, nneɛma bi a wɔyɛ biara no, nkwaseasɛm nko ara. Ohurisia na wafa wei na papa no hwɛ no. Afei de last minute, akwadaa no bie n'ano a kyerɛ sɛ asɛm a efiri n'ano no ɛbaeɛ a ɛtantantan sɛ nka papa no kyerɛ sɛ firi hɔ. Ɔman hene nso ɔte hɔ sɛ, ee papa, na wobɛyɛ saa na wotetee no, ɛna mo nsɔre nkɔ yi. Wamfi ne kɔ na ɔsɛ mo nsɔre nkɔ. Akwadaa no starte no, nneɛma bi a ɔstarteeɛ, papa no hu, ɛnɛ obi ntea ne ba. Akwadaa bi adeɛ bi a wɔyɛ, ɛyɛ awofoɔ fɛ. Meyɛ na mayɛ, meyɛ, mese yaw. Nkwadaa bi a wɔn asɛe from day one, yɛ a wɔwu wɔn to hɔ ngaa, ɛna wɔn starte sɛeɛ. Sɛ papa ne maame anaa abusua ehu ne ntɛm ɛkan a, kɛnɛ nkoduru sei. Sɛ dua, ɛn, dua, sɛ enyini na esua a, yaw, wotumi tena ne kɔ baabiara. Anokwasɛm. Na wotena hɔ ma dua enyini yɛ kakraka wotena na ɛnyɛ yie o. Ɛpo abam. Atiefoɔ ntie ne yie paa. Ɛnɛ memfa ho memfa yɛtwa kɔ baabiara. W'asaase bi ɛda baabi abusua panyin paapa yi maame abusua w'asaase bi ɛda baabi nipa na ɔhwɛ so no reka akyerɛ wo sɛ nkurɔfoɔ bi reba ho nkurɔfoɔ bi ba ho bɛtu ne galamsey nti bra meyɛ na mayɛ o me deɛ me deɛ ɛnyɛ me nko na me deɛ me deɛ menkɔ menkɔ fum wokɔɔyɛ ne yɛtu afei na wode w'asɛm no nam court. Dabi, wosɔ ano ntɛm a anka ɛyɛ yie. Adeɛ bi yɛ wo dea, woatena hɔ ara ma saa ade korɔ no afiri wo nsa. Abrɛ wosɔ ano ntɛm a anka ɛbɛboa. Mesrɛ wo, ɛduru mmerɛ bi a memfa ho memfa ho no, yɛ a memfa ho no ɛnyɛ wo ba nko ara na womfa ne ho o. Deɛ wowɔ fie a wɔwɔ faase bi, even deɛ wonni ni koraa no, because ɛduru mmerɛ bi a nipa bi a ɔbɛsɔre wɔ borɔno so no, yaw so ɔsɔre pɛ Mo a moaboa no nso nyinaa asɛm aba. Yɛnim korɔmfoɔ bi a na ɔsi kurom a ne yɛabɔ dawuro sɛ nnipa asom asi a waba deɛ woanhwɛ yie a sɛbe nsekan ne atuo na ɔde bɛba wo so. Yɛwɔ borɔno bi wɔ Kumasi hanom a nkurɔfoɔ bi sɔree a saa ta wɔn sɔre na obiara ntumi nka wɔn asɛm. Wɔn papa ntumi nka, wɔn maame ntumi nka, wɔn abusuafoɔ ntumi nka. Eti area hɔ no obiara ntumi anka n'asɛm but nipa no sɔreeɛ no ɔsɔre pɛ na obiara da. Obi awura dɛm from day one. Gyata wo ne ma gu hɔ nom a, hmm, osua no wobɛtumi akɔte no aba fie abɛnyɛn no ama no ayɛ dɛn, ɔntumi nka wo, ɔntumi nwe wo. From day one no, memfa ho memfa ho no a ɔfa aboa no ho no, yɛ a ɔtetee no duruu baabi no, aboa no ne nipa atena wɔ fie. Yɛnim baabi a wokɔ Arab countries no a, bebree ne agyata na ɛte fie ɛne wɔn mma because of sɛ ɛyɛ nteteyɛ ne kasakyerɛ. Na mmom woma nipa no aboa no nyini wie ɛwɔ mpom na yɛ wokɔyɛ w'adwene sɛ wokɔ akɔkye no aba fie a yɛ wɔbɛyɛ ɔdɛn ɔbɛwe wo. Nti deɛ mepɛ sɛ meka kɔsi ne sɛ adeɛ bi state na ɛba a Na sɛ wose memfa ho, memfa ho, na ɛyɛ nyɛ wo ba, ɛnyɛ wo ara sɛbe wo bɛrima no ba, ɛnyɛ wo ara wo baa mu ba, ɛno nti womfa ho a, ɛbɛduru mmerɛ bi wobɛfa ho. Nti nnɛ, yɛbɛsrɛ. Yaw mede m'asɛm reba awiei no, wɔn nso a sɛbe wɔn mma ɛyɛ adeɛ a obi wɔ baabi a yɛtam, momma kwan. Na nkwadaa bi wɔ mu hia kasakyerɛ. Yɛnim awofoɔ bi wɔ hɔ a, kasa a yɛkasa kyerɛ wɔn ma wɔn nim. Papa no kɔ adwuma a, anadwo na ɔba fie. Ɔbɛba na nkwadaa no ada. Deɛ ɛkɔ so bia no, maame no nka nkyerɛ papa no. Nti ɛnɛ wobɛkɔ fie no mu. Hmm? Ma papa bi na epieeɛ. Na sɛ ɔpie sei a, na ne ba baa. Wakɔfa ne boyfriend ntaadeɛ ne adeade na maame no te ho na wasi. Cause wɔn nim time a papa no ba fie. Nti ɛbɛdu time a papa no bɛba fie na nneɛma no awo na maame no abobɔ na wasi ne nkonnwa no na ɔde ama ne ba baa no fa kɔma wo boyfriend no. Wanka ankyerɛ papa no. Edidi mu ara na akwadaa no kɔnyinsɛneeɛ. Ɔkɔnyinsɛneeɛ no, ɛnam sɛ ne maame sosɔ ne so nti, na wanka ankyerɛ papa no, na wɔyɛɛ sɛ papa no deɛ ɛka kyerɛ no ɔno deɛ ɔno ɔmfa ho, ɔmfa ho anaasɛ sei. Wamfa ho no, afei awuduro na ɔde maa ne babaa no. Nyinsɛn no sɛ ɔde kɔtu nyinsɛn no agu, ɛna ɛkɔdanee wuo. But sɛ papa no anaa maame no, sɛ ɔma ne kunu hui, ɛna ne kunu si adua sɛ me me ba mɛfa ne ho a, anaa maame no nso yɛ sɛ mɛfa me ba ho a, nka wei ansi. Ɛnɛ memfa ho ama obi ahwere ne ba. Memfa ho ama obi ahwere ne kunu. Memfa ho ama obi ahwere sɛbe ne yere. Memfa ho, memfa ho. Yaw, ɛduru mmerɛ bi a ne ne mmeammea koraa wɔ ne kae da. Yɛnhwɛ nipa no. Ɛkwan bi wɔ hɔnom a sɛbe biribiara nni hɔ a ɛwɔ wiase a ɛmfa obiara ho wɔ wiase o. N'anim na ɛyɛ nim nti. Wei sɛ me deɛ menyɛ NPP ni nti, deɛ wɔreka no, me deɛ ɛmfa me ho. Wɔn na wɔn anya wɔn ntɔkwa. Wei sɛ menyɛ NDC ni nti, wɔn ɛmfa me ho. Wɔn na wɔn nya wɔn ntɔkwa. Yaw, Rwanda ne Hutu foɔ ntɔkwa a ɛsiiɛ no, wɔn a na wɔn wɔ fie, na obi koraa nni party biara o. Yaw, na obiara nni party biara o, obi wɔ hɔ a na ɔnni party. Obi wɔ hɔ a ɔdwene ne ho. But ntɔkwa siiɛ no, yɛtumi hyia o, na yɛbusa sɛ, wopɛ short cut anaasɛ wopɛ long hands? Hwɛ asɛm a ɛsiiɛ. Ɛyɛ asɛm o. Memfa ho, memfa ho deɛ ɛkɔsiiɛ. Yɛn no yɛnhuu bi da. Nti agenerate akɔduru yɛ fie mu ne yɛ borɔ no so ɛne Ghana man nyinaa. Nti deɛ obiara ka biara, obiara sɛ memfa ho. Ka onipa som akyi sɛ mekɔka n'asɛm yi. But yɛanhwɛ na saa nneɛma no yaw, yɛanka ho asɛm a, ɛbɛduru mmerɛ bi no, yɛbɛnante nwura mu. Nti nneɛma bi wɔ a ɛba a, wote kurom a, ɛsɛ ɔfa wo na ɔkasa. Na mmom nkasaeɛ mu no, ɛnyɛ kasa a ɛho te. Obi bɛfa, obi mfa. Ɛyɛ saa. Nti deɛ ɛpɛ sɛ ne yɛka kyerɛ nipa dasani biara a wɔretie yɛn, sɛ wote fie, sɛ adwuma mu, sɛ adeɛ bi, wotumi sɛ adeɛ wei paa no, wo nana nananom na ɛwu de gyaw nsaase yi. Nanso mpanimfoɔ a ɛwɔ fie ahwɛ hann, ɔkɔ na wakɔtwa prɔto na watɔn na ɔde bi agu ne bɔtɔm, ɔnwene nkyirimma ho. Nti memfa ho, ɔno deɛ ne deɛ ɔbɛdi akɔ because wɔsɛ agya kwaapa baeɛ, ɔbɛdi kɔe. Nti ɔno no nso baeɛ no, ɔno nso bɛ, ɔmfa ho. Nti ɛnnɛ nsaase bi ayera a, ɛyɛ abusua nsaase a ɛyɛ wɔn agyapadeɛ, but ayera, abusuafoɔ no amfa ho, mpanimfoɔ no amfa ho, nkwadaa deɛ na wɔn nim. Yɛ efie bi wɔ na nka ohia nim o. Ɛnnɛ meka saa asɛm akyerɛ ofie bi wɔ hɔ a na nka ohia nim, tetefoɔ no gya agudie wɔ fie hɔ. Nanso mpanimfoɔ a sɛbi wɔn awu kɔ no, wɔn a wɔbɛdi adeɛ no, yɛwɔ adediefoɔ bi wɔ hɔ ampa, wɔn baeɛ wɔn de adɔnkɛ. Yɛmfa hwee ho, nti ɛnnɛ ama nkyirimma ɛbrɛ. Ɛnnɛ woahu nneɛma bi a ɛrekɔ soɔ. Ɛnnɛ wo dan, ɛsi adum anaa ɛsi baabi na sɛ sɛbe atakwame a, mpanimfoɔ a wɔwɔ fie tumi dwene nneɛma bi ho sɛ, ah, ɛdan yi nnya sika nsi, na baabi a aduru yi nso deɛ nka aduru baabi a sɛbe sika bɛwɔ mu. Saa na ɛteɛ deɛ, ne sikani a ɔno biribi wɔ ne nsam ntena ase. Yɛ wokɔhyia abusuapanin anaa abusuafoɔ bi a na wɔne nipa no atena ase na wɔne no aka, ɛdan yɛntumi nsi, nti baabi a ɛsi nso yɛde stores gu ase anaa adwuma bi ba a ɛbɛboa. Nti yɛntena ase. Papa no nim sɛ ne mfie no a wadi no, ɔnam bɛ 80 plus. Saa 80 plus no, wɔde da ne mma so ɛsɔ 40 something years. Papa a sɛbe mpere aduasa, wɔdwen nkwadaa ne nkyirimma no, wobɛsɔ na wɔn atena ase. Ɛdan no ne abu agu, anaasɛ wɔn akɔ ɛho terms. Papa no, wode saa time no ɛbɛ ɔse daabi, nkyirimma nti. Ɛnnɛ, obi atɔn n'abusua fie. Ɛnnɛ, obi atɔn n'abusua asase. Ɛnnɛ gold bi apue baabi, abusuapanin anaasɛ kurom hɔ ɛyɛ fie hɔ mpanimfoɔ nko afa. Nti na wobɛkɔ fie na efie no ada mpan because wɔn amfa kwan pa so. Mpanimfoɔ wɔ fie hɔ nyinaa awu. Ama nkwadaa wɔ fie hɔ ayɛ mmɔbɔ. Nti ɛnnɛ wokɔtie efie bi history a, deɛ wɔnim fie hɔ history no bɛtumi aka sɛ hwɛ efie wei na sika wɔ ɛwɔ mu. Na nnoɔma a ɛwɔ mu, agyapadeɛ na ɛwɔ mu, na abusuafoɔ ne mpanimfoɔ a wɔbaa saa district district yi deɛ, wɔn deɛ wɔn mfa biribiara ho o. Nti wɔn akyerɛ. Hu no saa. Wọ́n ní o Kevin. Hello. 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 Yẹn tie o. Pastor Kelvin. Na yẹn tie o paa. Okay. Um, na yɛyɛ biribi nti na nsɛmfrɛ yɛ akyɛ. Okay. Nneɛma saa adeɛ no a yɛfrɛ no memfa ho memfa ho. Memfa ho no woka saa memfa ho no a nsunsuansoɔ ɛbɛba wo so. Saa mfa ho no a wokaeɛ no, wo ho nsunsuansoɔ bɛba wo so. Wobɛbisa me saa ade no. Maame bi na na ɔne ne ba te hɔnom. Na na ne ba no yɛ biribi a ɔnka. Ba no yɛ biribi a ɔnka, ɔbɛka sɛ na ɔse, oh, asomasi deɛ, ɛnka n'asɛm. Nti asomasi deɛ ɛnka n'asɛm. Kɔ so kɔka kyerɛ maame no a, maame no bɛka sɛ yɛngyae, ɔmfa ho. Na ɛna na ɔde cane ɛna ɛredi agorɔ na cane no kɔwɔɔ n'ani. Afei, akwadaa no ani furae. Wɔ akyire no, ɔtwee sekan sii maame no so sɛ ɔno na ama n'ani afura. Sɛ anka maame no ɛyɛ na anka ɛka sɛ na anka ofiiɛ ma yɛteaa ne ba no a, anka ɛnnuru sei. Ɛna memfa ho memfa ho no nso, bɛtumi ayi so sɛ ebia wo ba wayɛ korɔno nketenkete bi. Wo ba korɔno nkete, wobɛte no ati na woatu no fo no, wontu no fo. Akyire, ɔte ne ho firi wo nkyɛn a, owu a ɔbɛba abɛgye wo back. Ɔbɛgye wo back afiri wo nsam. Cause ɔyɛɛ na nka woteaa no yie paa a, nka ɔno ɔmbɛyɛ korɔmfoɔ da. Wotete no wɔ nyamesom ma no kɔɔ sukuu a, ɔmbɛyɛ korɔmfoɔ. But mmerɛ no nti mede bɛsi ase. Okay. Hello. Hello. Uh, good evening, Papa. Madwo so maame baabi afrɛfrɛ wo din. Ah, Papa Nyankopɔn wo nhyira wo paa. Asɛm a wokaeɛ no. Nyame nhyira wo. Efisɛ wiase memfa ho memfa ho deɛ ɛmfa ade papa mma nipa. Mm. Nti deɛ woakyerɛkyerɛ no deɛ Nyankopɔn nhyira wo na da biara wontumi nkɔ so nkyerɛkyerɛ yɛn na yɛmfa nyɛ adwuma ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Okay. Hello. Hello, Yesu Mahyɛ. Madwo nso eburu Peter Asafo Moonlight. Ah, wo de Peter Lufo, ɛnɛ deɛ mabo aba so. Mm. Ɛnɛ deɛ wode aba yi deɛ kyɛn da biara. Na ɛyɛ meyɛ sɛ nyɛ nnipa nyinaa na bɛnya akwanya afiri bi, wɔn bɛka nsɛm. Mm. Na obi wɔ hɔ nom, wawo ba, ntumi nka me ba asɛm, na ne ba no ti da ho. Ɛredaadaa ne ti. Wayi ne to pɔsta fi bi de ɛkyekyɛ hɔ ayɛ rasta. Obi a wɔ ntam hɔ ntumi nka akwadaa no asɛm. Saa akwadaa no a ɔwɔ ntam hɔ no ntumi mmɔ ne kyɛm so no, ɛbɛtɔ da bi ama no saa abɛtwa ne ho afa gang abɛgyegye amanfoɔ sika ne wɔn phones anadwo. Enti sɛ yɛbie yɛn ano ne yɛkaeɛ ne yɛtene akwadaa no a, nka bi a saa asodie no, nka ɛmmɛtɔ yɛn so. Enti mom yɛntie sompa afotuo, asɛmpa nipa afotuo no, ɛbɛboa yɛn paa. Meda ase. Okay. Eh, memfa me ho deɛ ɛsɛe adeɛ pii paa o. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din maa me. Mekasa firi Kenya ase. Okay, yɛntie wɔ yi. Nnwuma deɛ ɔmo no ama me werɛ aho paa. Hmm, biribi nti mede me din bɛsie kaka. Ɛnam ti dɛ deɛ baabi a na mowɔ soa no, baabi a mowɔ no. Baabi a na mo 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 abɔnsan no si no, na ɛyɛ yɛabusua fie o. Nanso so yɛn mpanyimfo no annwen yɛn nkyirimma no ho? Wɔtɔn asase no koraa bere a yenni access wɔ ho koraa. Enti memfa memfa ho no, ɛsɛe kuro, ɛsɛe abusua. Ɛnnɛ deɛ wɔn no ama me werɛ aho paa. Mede besi ha yi ara. Na okay, ɛno nti yɛ afa nneɛma bi ho kakra. Na sɛ wofa ho a, nneɛma bɛyɛ kama paa de ama wo. Hello! Ɔfei! Yei! Ɔfei! Yei! Ayere! Ahwidi! Ayere! Ahwidi! Lele! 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 Tiatrɔ! Egya dam! Ɔfa pia o! Ɛɛ wɔfa ate kɔnkata wa ni Nigeria ni mabe mabe lande na ɛna no deɛ a mo si bi horo me no. Ɛyɛ, ɛyɛ ara, na menim sɛ ɔfa ɛdi w'anammɔn akyi wate. Wowɔ hɔ no mu ba ɔmo asama wo biribi abɛyɛ fine. Pampatɔ sɛ polisi ano yɛ deɛ. Ɛɛ ne ho yɛ, ne ho Mo, yɛ. mo, ɔfa ɛmfa ho me ho ɛmfa me ho na ama mo akɔ wie sɛ yi o. Party A ba a, ɔtoa no nwoma so. Party B bɛ bɛba na ɔbɛwia power o. Wei deɛ ɛnyɛ yɛ dea, wei deɛ ɛnyɛ dea. So na ɔman mu nyinaa sika ne akɔto agu mu. Yɛwɔ nnwuma bebree wɔ kurom hɔ fa wokɔ mmeammea a bɛtumi abɔ nnipa bɛbɛbɛ borɔno bɛyɛ ten. Mm. But yɛ ba a bɛyɛ nnwuma wei asi hɔ. If sɛ part bi ba yɛ nso ɔbɛtoa so no so wei deɛ ɛmfa me ho. Mm. Nso ɔman mu nyinaa sika na ɔman mu yɛakɔ akɔ wie nti yɛbɛsrɛ sɛ ɛmfa me ho no ɛnyɛ sɛ bi ɛba tete yɛn nko ɛnyɛ sɛ bi mpere aduasa sɛ bi mpere aduasa nnipa wɔ na mmom ɔman no a yɛtim no ankasa no ɛmfa me ho yɛ dɛn na ama ɔman agyigya saa nti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ no ɛmfa me ho no sɛ de mpere deɛ yɛfa nyɛ adwuma no mmoa yɛ meda ase pii. Na okay. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Ah, yɛfrɛ me Adwoa, mefrɛ firi Komanya. Yɛntie wo ɛ. Me se, ɛmfa me ho no, abaayewa bi te me nkyɛn. Ayɛ ɔyɛ me ma sɛ makasa saa ɔntie sisi a mehu nanso maa ne dɛ mɛgyaa ne life ama no. Ɔnyem a, na mede no akɔma n'abusuafoɔ because sɛ makasa saa ɔmpɛ sɛ ɔbɛgyae. Oh, oh, okay. Hello. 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 Baabi a frɛfrɛ wo di maa ne so kakra ma me wadaworo ma. Oh, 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 what is happening? Hello. Hello. Eh, sɛ ɔnsu earphone a yifiri w'asom na ɛyɛ kasa. Ah, na ɛdi ne mpakyɛw sɛ kasa firi ɔbo ase tututa. Yɛntie o. Ah, memfa ho memfa ho deɛ nnipa te baabi ɛsɛ ɔma asɛm fa. Ah, ma asɛm fa. Hello tie. Hello. Mese ɛmfa me ho asɛm na ɛka me ara me maame. Ɛyi ɔna yɛ me nyini wɔ abusua mu. Wo maame. Akora de asɛm ba a ɔse memfa ho memfa ho ama ɛnnɛ ɔmo akyi afa ne so. Eti sɛ ne nua nketewa ne sɔre a ɔmo pagya asɛm bi a na ɔmo de aba. Ɛbɛka na mese sɛ wo na wopɛ na aba saa. Deɛ nea wopɛ bi ɛsɛ ɔmo ka kyerɛ wo. Enti memfa ho ne deɛ ɛbɔ kuro. Yɛ nwoma ama. Na okay, eh, obi sɛ ɛfa ne ho deɛ, eh, ɛfa me ho deɛ, ne maame na di kan. Eh, oyi ne maame atɛn kama paa. Ɛyɛ asɛm o. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din wɔ baapa. Yɛfrɛ Nana ya mpɛsɛ firi gɔs. Nana ya yɛntie o. Oh, asɛm a motwɛn. Memfa ho memfa ho. Ɛno na ama korɔ no bu ɔman yi mu. Oh. Memfa ho memfa ho. Ɛno na ɛma nsuo ɛyiri a ɔman yi. Memfa ho memfa ho. Anka me dan. Gutter mu, gutter no wɔbɛhwie bɔɔla agu mu because ɛmfa ne ho, ɛnkɔtaa ne dan akyi. So ne werɛ fi sɛ ebia na ne ba redi agorɔ na ntontom aka no? Nti yɛmfa ho yɛmfa ho no deɛ, nka ɛbɛnya a nka yɛntwa mu. Kyerɛ sɛ tikyani bu akwadaa bi a, maame no bɛkɔ akɔtoa ne sukuu mu hɔ akɔboro no bi. Na ne ba no nso so yɛ akwadaa bɔne nso deɛ, ɔtumi sɔ ne nsa na ɔtea no ma me. Nti memfa ho memfa ho no deɛ, ɛne yɛ nnɛ. Meda ase. Na okay, memfa ho ɛne yɛ nnɛ. Ɛɛ ayaka bi a wo ne obi yɛɛyɛ no ɛwɔ Kumasi Dubai hɔ no, market hɔ no. Ɛno nti wo ne ne nkasa, wɔsɔ gya a wɔde manches no too hɔ na wɔsɔ gas no a ogyaa hɔ kɔɔyɛ na ne ne nkasa no, sɛ kaa kaa sɛ wɔnum no a, kegya no kaa nkakye fire ama aso nneɛma ankɔhye bio. Memfa ho, ɛsɛe nneɛma pii. Hello! Yeah, good evening o. Madwo nso katakyie baabi a afrɛfrɛ wo din. Mekasa firi Ɔfɛlumba mpɛsia so ɛwɔ dadeɛ so ɔfa ahafo. Yɛntie wo ɛ. Ɛɛ wɔmfa ho memfa no papa wode asɛm aba nnɛ paa. Ɛyɛ asɛm o. Mese yɛtu galamsey bi wɔ ha sei. Akoa no gya amena no hɔ ɛna baabi a ɛda no yɛ serious. Yɛkɔkaa yɛ a kuroma no bi asɔre bɛtiae. Saa ade nti na me ne nnipa mmienu bi wɔ hena na wɔfa ase bi akɔka. Nti ade bi wɔ hɔ nso na woanhu wohunu na woanka a ɛbɛ daakye daakye bi no womfa ho wobɛhu sɛ wo ba bi akoto. Anokwasɛm. Nti papa mo asɛm no a mode ba no metie mu paa ɛnɛ nko ara ne da a mafrɛ mo a manya mo na meda mo ase monkɔ so ara nso nyɛ na ɔfa wo deɛ menim wo paa wɔ Asante Mampɔn. Okay. Me matena Mampɔn ma nkwantaa bɛyɛ 7 years nti menim wo paa nti Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Nyame te ase ɛnfa me ho ɛnyɛ kasa pa koraa hello. Hello Mosio. Maame ɛhe na afrɛfrɛ o. Mepakyɛw mefrɛfrɛ Ɔboase. Yɛntie wɔ ɛ. Pakyɛw frɛ me maa ni wa yɛfrɛfrɛ Ɔboase. Oo ɔbaa pa mete wo nka akyɛ. Mesrɛ paa o metaa frɛ paa. Saa. Mekyerɛ obi Asamoah ɛne Lumba nyinaa mekyerɛ obiara. Zoo zoo zoo. Ɛmfa ne ho mfa ne ho no ɛbɔ ɛbɔ de ɛbɔ kuro papapapapapa mfa ne ho mfa ne ho no sɛ wotu ɔman mu na sɛ wosi biribiara mfa wo ho a. Adeɛ bi wɔ hɔ a, ɛsɛe kuro, siesie, sɛe abusua. Enti ɛyɛ sɛ wode w'ani ka, wode w'ano ka, na wode w'ani hwɛ na wode w'ano ka. Ɛsiane sɛ mfa me ho mfa me ho. Sɛ yɛretɔ abusua agyapadeɛ bi na woyɛ sɛ mfa me ho mfa me ho a, ɛbɛdu baabi na wo ba repɛ baabi atena, na woahwɛ ama yɛatɔn. Yɛretɔn nso wose ɛmfa wo ho, wo sɛ wo ba nyiniiɛ deɛ fa ho. Enti ɛmfa me ho mfa me ho deɛ, ɛbɔ kuro papapa. Saa deɛ, enti adeɛ bi wɔ hɔ a, ka. Wo ka yɛ bɛyɛ ɔfo ka ma yɛ nyɛ wo ɛfɛ nipa ho yɛda mo ase ne asɛm a mode aba anumere nyame nhyira mo. Na okay ɛyɛ woa wo dea o ɛno nti sɛ wo saa w'ani sɛ ɛmfa me ho ɛmfa me ho a ɛbɛsɛe w'ani nti no na agye nsɛmu hello. Hello, ɛsɛ fɛ ma abena gyewa. Ma abena gyewa yɛntie wɔ yi. Mekasa fɛ Sophia Saaman. Yo maame yɛntie o. Ɛmfa me ho ɛmfa me ho sɛ nneɛma bi. Oh, ọkọ. Hello. Oh, oh, oh. Hello. Hello. Hello, Bijaso. Eh, yɛntie o maame, baabi afrɛfrɛ wo din. Afrɛfrɛ tɛp. Wo ɔbaa anaa bɛrima? Bɛrima. Ah, yɛntie o ka ne ne yɛ akɔ so ɔbaa o. Yo. Mpakyɛ sompani. Ah sompani ɛfa me ho nti na mabusa woɔ no. Ah, yo yo. Mfa me so mfa me ho mfa me ho. Ɛnyɛ papa koraa pɛ sɛ mmu bi a ɔyɛ me mfa ho me mfa ho. Ebi aseɛ ne abɔda gu sɛ obi anya afuo mu kɔ nkɔhwɛ de akɔpɛ ne papa ɔyera. Nso nipa no yɛ sɛ ɔmfa ho ɔmfa ho. Ɛbaa sɛ yɛbɔda gu so ɔntumi ankɔ Mfa mfa ho deɛ mmoa koraa mmoa mmoa kuro koraa yɛda wo ase paa wai. Okay, memfa ho me koraa deɛ menka bi no ɛne wo nnɛ. Hello. Oboso good evening o. Madwo nso aburu katakyie baabi a frɛfrɛ wo din. Ɔbo ɛɛ ɔpɛyi kɛse kasa firi ɔbo ase ɛfrɛ me Kwame Bodi. Ɛɛ Kwame yɛntie wɔ. Ah mefa me deɛ ɔpɛyi nyame nhyira o. Ɔnyɛ ɔkɛseɛ a mo adwuma mo yɛ. Ɛnɛ program ade ba yi deɛ m'ani agye papa. Na me me yere saa memfa ho memfa ho na memfa ho memfa ho me yere me yere di kan. Nti memfa ho memfa ho no me yere yɛ number one. Dɛm ase na adwuma paa mo yɛ. Yo. Na ɔyere wɔ wo nkyɛn? Ah, wɔkɔ. Hello. Oh, wahwiri, wahwiri. Hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din. Mpakyɛ me frɛ fi Safibote. Ɛɛ Safibote ma bɛyɛ adwuma wɔ hɔ pɛn. Ɛɛ ɛyɛ asɛm o. Ɛkɔ awa na nso bɛyɛ ne dɛ. Yɛntie o katakyie. Ɛɛ anwummerɛ yɛda mo ase. Ɛne mo nsɛmpa a mode ma yɛn. Abere bia metie mo paa bishop nyinaa metie mo paa. Ɛɛ memfa ho memfa ho deɛ ɛde nsɛm pii na nam o. Na nokwasɛm o. Mpanimfoɔ se yɛte kwasi ɔse sɛ ntɔkwa si a ɛndeɛ baabi ɔno deɛ nka no. Nso n'ani bɛba ne ho so a na sɛ ɔno mmom na adi kan abɔ fam. Nti memfa ho memfa ho deɛ ɛmmoa. Nti ɔsɛ yɛtu yɛn ho fo ɛfiri saa nneɛma nyinaa ho. Nti yɛda mo ase ɛne mo dwuma pa a modie. Nyame nhyira mo nso. Okay. Hello. Hello, good evening. Madwo so ɔbaa pa baabi afrɛfrɛ wo din. Atwa me kasa firi bɔn me fɛ de afia. Afia mientie wɔ ɛ. Anwummerɛ deɛ yɛda mo ase paa. Na asɛm wei a makae m'asɛm bi. Me deɛ nka mede obi ba mehu sɛ obi bɛyɛ adeɛ koraa nka menka bi. Ɛfiri sɛ ɛnamfoɔ mmienu ɛma na ɛyɛ adeɛ na baako ne baako nkasa. Enti mepie nkora no so no na yɛ sɛ me solve problem no ma ɛma asomdwie ba nti. Deɛ ɔbɛn me paa no na mekaa ne ba no asɛm sɛ nea ɔkɔyɛ no ɛde ɔhaw bɛba. Ɛno nti wɔntwa so. Akora no kɔɔeɛ no ɔfa mennim deɛ ɔbɔka kyerɛɛ ne maame. Ɛnnɛ, sika me ne me mma nyinaa ne me yɛ aka. Enti mese me deɛ obi ba asɛm deɛ mehu sɛ ɔba kora abuto gyam a, menka. Nso anwummerɛ deɛ mokaeɛ ma yɛahu sɛ sɛ meyi m'ani so sɛ memfa ho a, nneɛma so bɛsɛe. Esiane sɛ mmaa yi sɛ yɛsɔre a bebree sɔre a soa me dwom, Bantama dwom, wonni fie. Obi hu wo ba asɛm na wɔka a, meka kyerɛ me maame nom sɛ, sɛ panyin bi hu wo ba asɛm na wɔka a, wo ba nya aboterɛ na bisa asɛm no sɛnea ɛsi teɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɛde asomdwoeɛ bɛba na ɛmfa ɔhaw biara mma. Na nyɛ saa yɛn nyinaa yɛyi yɛn ani sɛ yɛnsɛ obi deɛ a, nneɛma bɛgye nsam, nneɛma bɛsɛe. Ɛno nti, mesrɛ mo, asɛm a moka no deɛ, ɛho hia paa. Mommɔ so yie na mmaa no titiriw, yɛmfa nyɛ afotuo. Na yɛn na yɛn mma kaa biribiara, na yɛtwa ntoma, na yɛgyina akyire, na yɛkɔko ho wɔ aberɛ a asɛm no koraa ebia na ɛnte saa. Nyame nhyira mo. Okay. Ɛɛ, ɛnkane wobɛfiri dwom anaa wo dwuma so aba no, na akwadaa bi ayɛ mfomsoɔ, wayɛ bɔne ama obi koraa atea no. Ɛɛ, tete hɔ no, ɔka kyerɛ ne maame koraa no, ɔtumi da no ase sɛ wayɛ adeɛ. Na ɛnnɛ yi so ɛ, ɛyɛ asɛm o. Hello. Hello, Mimi. Magye wo so maame, baabi a afrɛfrɛ wo din. Mepa sɛ ɔmo ɔkoro nom. Okay. Yɛntie wɔ ɛ, ɔbaa pa. Ah, mepa so o. Mepɛ sɛ me nso mebisa sɛ wei deɛ mo mo abisa question, me nso mepɛ sɛ mebisa sɛ. Sɛ mmaa mu a yɛwɔ yɛn ti aburokyire o, nti sɛ wobo wo ba na sɛ ɔba kɔfa polisifoɔ sɛ ɔmmɛkye wo a, mpakyɛw mepɛ sɛ mebisa wo sɛ, saa akwadaa no wobɛgye no sɛ ɔyɛ ɔba anaa wo ɛno nso wobɛka no sɛn? Sɛdeɛ me nso mɛka no sɛ memfa no ho ɔnyɛ me ba o. Ɛɛ sɛ wokɔboa akwadaa no a, yɛwɔ kwan a yɛfa so tea akwadaa. Na sɛ kɔyɛ mmorosoɔ deɛ a, ɔdɔfoɔ, ɛnneɛ sɛ mmara no ba mu. Na sɛe a wɔyɛ wo ba deɛ, ɛwɔ sɛ adeɛ bi a woyɛ bi a ɛfa wo ho. Wate ma sɛ. Ɔdii m'atɛm na meboo no. Ɛɛ deɛ na ade boo no? Mede abaa na ɛboo no. Abaa no na ɛso anaasɛ esua? Dabi dabi dabi, ɛno koraa no mede bɔɔ no baako pɛ na ɛpaeɛ. Ɛɛ nti apae. Apae. Ɔkɔɔ soa me. Ɛɛ apae emogya ɛɛba. Ɛɛ sɛ biako sɛ bia nya ado. Sɛ mmeranteɛ mmienu ɛɛko ntɔkwa na wɔn ahoɔden no koraa ɛyɛ pɛ a, at the very moment a wobɛbɔ baako ama mogya afiri n'ani ase ba no, obiara bɛka sɛ woanyɛ adeɛ. Ɛno nti no, sɛ deɛ ba abaa nko ɛna ade abo wo ba, aniberɛ bɛ nko Sɛdeɛ wayere wo nsam no, akwadaa no, ɔyɛ deɛ bɛ, ɔyɛ deɛ mfomsoɔ na watumi abɔ n'aba ama no apae. Ɛno nti no, ɛɛ, aboro so. Nti ɛsɛ mmara no nso ɛka bi de ma akwadaa no. Maame, nti woanyɛ adeɛ, wae? Ɛɛ, yɛntea akwadaa saa. Ne nan akɔkɔm bi kura na ado nsa atwa, na watwa ne to. Ɛyɛ asɛm. Akwadaa bi wɔ hɔ a, hwɛ, yɛwɔ papa bi wɔ hɔ a, ɔhan n'ani sɛ kyerɛ wo a, akwadaa no nim akwadaa no nim deɛ ne papa ɛpa akyerɛ. Mm. But obi tumi boa menim obi a ɔde sekan nkyɛm na ɛbɔ ne ba. Nti ɛwɔ akɔ sekan nkyɛm. Akwadaa no procession kwan ɛsɛ ɛkyɛ wo. Ah, ɔbaa bi akɔtɔ ayɛ ɛmo one cup de asi gya so. Asɛ wɔn werɛ mfi da. Ɛna ɔtua mu ni sɛ nkwadaa no ɛkɔm de wɔn na panin na ɔwɔ mu no ɛkɔtee mu n'ani kakra. Abaa paa maame de bɔ akwadaa no sɛ mo a yɛbɛkyɛ ade na wode nsa to ɛdeɛ nko a the way yɛsi tea nkwadaa no ano ɔden ebi wɔ ano ɔden nti ɛno deɛ yɛbɛsrɛ tea akwadaa no nanso yɛntea no ne kwan so. Okay, hello. Hello. Baabi a frɛfrɛ wo din. Mekasa firi Sunyani Atronie. Atronie. Ah. Yɛntie wɔ. Memfa ho memfa ho. ɛsɛe nneɛma bebree. Mm. E, ebi ne n'ano yɛ a me nua baako ɔne ne sɛ ne kunu na ɛte. Mm. Ɛna ne kunu no ɔne atena 10 years. Wɔnyɛ nipa foforɔ a ɔne ne te. Wɔn ho sɛ bɛrima no ɔne n'atena 10 years ni adɛn a wɔanya bɔga bi a wɔbɛwale no. Ɔmaame na ɔpapa no obiara ntumi anka ho hwee. Wɔn de memfa ho memfa ho memfa ho no, deɛ ɔne n'atena bɛyɛ 10 years no obetumi ayɛ no biribi. Afei ebedu akyire na nka wopa ho anka ɛboa. Sompa FM. Meda ase. Na okay, eh, yɛ mmɛba atronie, atroniefoɔ nyinaa ntwɛn me. Eh, atroniefoɔ nyinaa ntwɛn me, mewɔ ayie ba atronie dendendendenden. Helena Fokuo, Eh, wɔyɛ adwuma wɔ Sompa TV ha. Eh, ne papa nim pɔn aka nkyene agu wɔ abrɛ aduane si soɔ. Ɛno nti no, eh, 7th March eh, ɛna yɛde ne to mpam na ne di atwa toɔ yɛde ama no. Ɛyɛ eh, Jonas Fokuo Ameyaw. Eh, na ayie na meba na tronie no. Eh, yɛne no na ɛyɛ adwuma wɔ Sompa TV ha. Nti atroniefoɔ nyinaa mommoaboa mo Sompafoɔ. Yɛba hɔ kama kama paa. Hello! Hello, good evening. Madwo so eburu katakyie baabi a afrɛfrɛ wo din. Eh, na mo nyinaa ho yɛ. Nti Asamoah no Lumba ma me. Okay. Ɛnɛ deɛ mede me din bɛsie kakra. Ɛno nso ka ho. Ɛɛ asɛm a moka no yɛ nokorɛ. Woka sɛ wɔmfa ho a, ɛbɛba ɛbɛkɔ ara bɛba abɛdan wo ho. Na ɛbɛba baako bi. Menyɛ saa metumi tom ne nipa yɛ kasa. Metumi tom no, nyɛ sɛ metumi tom meyɛ sogyani. Ɛno nso deɛ wɔyɛɛ no ɔnsuro ne maame. Medi agorɔ saa na mede no mede kɔhu me me baako polisini baako na ɔde no tena kantaba a ɛna ɔsaa ne bɔ na wagya sukuu no ne nua panin no koraa kɔbisa no sɛ wopɛ sukuu anaasɛ wobɛware ɛna ɔsɛ wobɛware ɛna ne nua no bo no ɔbo no ana ɔsɛ daabi ɛna mede no kɔ na ɔmo de no tum no akyiri akwadaa no kɔ sukuu no ɔkɔpa sɛ ɔnyɛ scholarship wawie test ɔhu nea ɔmfa no ɔmfa no ndi agorɔ. Nka meka sɛ mefa wo hɔ a, nka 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 mba abɛdaane me so. Na na asɛm a wode bae no deɛ, mennim baabi a wokɔfa bae, Nyame na ɛde brɛ wo. Nanso w'ade w'ade mebɛfrɛ mo kurom ne baako bi, me werɛ fi ne ho, na saa da no a menya ti megya no kɔɛ no, mekɔhyia no wɔ Mampɔn. Ɔyɛ ɔbaa yɛfrɛ no Nana Ama, ɔbɔdi ɔhene bi so mente ne nka bio. Na saa tam no phone ni hɔ. Nanso da koro bi ɔbɛma wɔasare out ama me. Okay, okay. Eh, no tumi fa ho deɛ eh, yɛ kasa bi a ano ɛden paa. Eh, yɛmfa last caller na yɛmfa eh, frɛ no mfa nsi a. Hello. Hello. Baabi a frɛfrɛ wo din katakyie. Mɛka sɛ firi Asuofia. Asuofia. Yɛntie wɔ. Yo, baba wei deɛ ɛmfa me ho kasa no bia na meka. Me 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 nana aka asɛm bi kyerɛ me sɛ ɛyɛ odwan ne apɔnkye. Ɔmo tu kwan bi so, ɔmo kɔdi paa. Na apɔnkye kɔɔeɛ no, ɔno yɛ n'adwene sɛ ɔno deɛ ɛma asɛm na ɔde yɛ deɛ ɔde kɔɔeɛ. Ɔkɔfa obiara so ɔhene ba ɛna ɔkɔkɔfaa no. Nkurɔfoɔ ka sɛ, Ɔhe, odwan, ka kyerɛ wo nua apɔnkye sɛ, Ɔhene no, wɔnyɛ papa o. Ɔka a wɔgye, o, obi a ɔbɛka akyerɛ ne nua, ɔbɛka akyerɛ odwan bi, ɔse, o, apɔnkye, ɔno na ɔde ne ho. Yɛka asɛm a, wɔde saa na ɔhene no ɛba no, apɔnkye kɔkɔ nyem no. Ei! Akɔ akɔnyem no, ɛwɔ sɛ wɔyɛ dɛ, wɔyɛ amammerɛ. Ɛyɛ amammerɛ nso a yɛntumi mfa apɔnkye no nyɛ. Ne yɛakɔkye odwan no a ɔse ɛmfa ne ho no. Ne yɛakɔkye no ayɛ amammerɛ. Ɛnti ɛmfa me ho kasa no. Oh, oh. Deɛ a ɛbɛ adeɛ a ɛdi ɛbɛsan akɔ ɛsi yɛ so. Ɛnti no na kakra a mewɔ ka no no nti ɛmfa me ho no deɛ yɛmfa yɛmfa nyɛ adesua pa ɛma yɛn ho. Ɛda ase. Okay. Ɛɛ nti na kyerɛ sɛ ɛmfa me ho ɛmfa me ho no ɛɛ ɛsan sɛ odwan ne ho mɔfmɔf na wɔmpɛ ne ho asɛm ɛɛ na yɛwo agyenkwa no yɛkɔwo no to dwanboɔ mu no ɛno nti sɛ wode yɛ amammerɛ a ɛyɛ yie. Ah, papa yi aka m'asɛm ne o. Ɛno nti sɛ ɔyɛ mfa me ho ɛmfa me ho te sɛ aboa dwan a, ɛbɛduru baabi no, ɛbɛfa ho ama woanhwɛ yie faako a ɔbɛkɔ akɔ akɔpie no, woanhwɛ yie na ankɔyi owuo. Owuo so na ɛtwa berɛ soɔ, woanhwɛ yie na akɔpie afiase na wo ho atumi akɔkyerɛw. Mm. Ɛte sɛ nnwom bi a obi to, I think sɛ Eric Agyemang anaasɛ obi a na ɛtoo saa nnwom. Asɛm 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 bi a no ɛmfa nipa ho. Ɔn sɛ anomaa no kɔsii soro na ɔreyɛ dede. Ɛna ɔka kyerɛ no sɛ ɔbɔmmɔfoɔ nso ani abere a wɔrepɛ nam. Ɛna anomaa no akɔsi soro ɛna ɔreyɛ dede. Ɛna ntampe nhoma ne akyekyedeɛ ɛka kyerɛ no sɛ ɔnya dede na ɔreyɛ no. Ɔse ɛmfa ho. Ɔse asɛm bi a na ɛmfa nipa ho ampa. Bɔmmɔfoɔ hu sɛ anomaa si soro ɛna ɔto ne tɛnn. Wannya baabi ammɛtɔ sɛ dua no ase. Nti ɔduruu dua no ase na akyekyedeɛ nso da hɔ. Na ɔsɛ kai! Na ɔfa akyekyedeɛ no. Ɔfa akyekyedeɛ no ne nam no a ɛka bɔɔ mu no, na ɛsɛ ɛyɛ dɛ, ɔnya homa kyekyere, na ntampe homa nso wɔ hɔ. Ha na ɔtwaa ntampe na ɔde kyekyereɛ. So ahu deɛ akɔyɛ? Asɛm bi Nti afɛ me nipa yaw ho. deɛ me mepɛ sɛ mehu sɛ Ghana ha, me ba ne sa me morning show o, hwan hwan yi o, me menhwɛ. Because nkurɔfoɔ a wɔn ho yɛ mahi paa yɛ communicators. NPP communicator ne NDC communicator. Adeɛ no a nipa no yɛ no, yɛsisi na agugu nwura mu, ɛnyɛ ɔmo sika. Obiara ba wɔ se ɛmfa me ho. Wei ba aban wei ba market wei nyɛ mfa me ho, ɛda wei mfa me ho, NPP ne NDC. Na nyɛ Sika na no nso nyɛ mo dea. Kwaku Kurofo market yɛ mfa me ho. Saa, ɛmfa me ho. Kurofo market ɛmfa me ho. Mato ne din. Kurofo market yɛfrɛ no mfa me ho. Ɛno nso no. Aban bɛkɔ aban bɛba ne da sisi hɔ no. Etu nim me anɔpa me bɔ nnwom morning show because deɛ ɔbɛtena hɔ no. Mehu obi a yɛabusa no sɛ ɔwɔ NPP no yɛbusa no sɛ NPP foɔ ba na ɔka sɛ infact aban maban baa deɛ ha deɛ ɛntwa yie. Manhu sɛ NDC ni bi abɛtena hɔ infact maban yi baeɛ deɛ ha deɛ ɛntwa yie. Obiara ɛka deɛ papa. Ɛmfa wɔn ho. Ɛmfa wɔn ho because obiara wɔ ne sika. Sisi a Ghana a yɛteɛ yi ɛkwan bi wɔ hɔ a yɛaka ho asɛm nneɛma bi wɔ yɛaka ho asɛm bɛsi nnɛ Ghanafoɔ mpanimfoɔ sɛ wɔ sika nti no ɛmfa wɔn ho na yɛte ha. yà mesi yɛ tia no ɛnfa obi aho o because ɛnfa mi ho pa hwɛ ɛnfa mi ho ɛnfa mi ho deɛ Ghana deɛ yɛ best because yaw nkurɔfoɔ bi nkura bi te kodoɔ so na ɛkɔ nsuo etwa kwan kɔ sukuu kye sɛ kodoɔ na mini akum nipa potos bi da baabi asɛmde ma wɔte borɔno no so wɔ sɛ onim obi ɛ obi adwa bɔɔdeɛ adwa bɛgu nsuom ɛ ɛ gɔta mu ama kɔ twoki. Ɛnɛ ma mmusu adeɛ yɛka adeɛ bi awora mm. awora yɛ sɛbe nananom deɛ o mm. ɛnɛ kurom asikafoɔ baabi hɔ yɛ awora no yɛafeele aboɔ feele asi dan na nsuo yi fa obi afei nam akɔgyina nsu eh. aba wokɔ aburokyiri a baabi a ɛte saa no yɛte mu Hmm, na ɔma yɛ nie na nsuo na nkura adi mu agorɔ swimming pool mm. ɛnɛ yi deɛ baabi a ɛno ɛyɛ awora na ɛyɛ nsuo no na sikani bi akɔtɔ. Nsuo kwan nyina ɔmo asisi no ah, mese yaw wokɔ adwo so a ɛdwo so ɔn baabi a hɔ no ayɛ nsuo bi na yɛduadua mu wɔ mu no mese menim deɛ sɛ sɛ ɔhɔ asase saa sa ho ɛbɛyɛ kakra de ɔpa hwɛ Baabi a sɛ nka yɛte mu yɛ no kama na nka boat ne nam so na bi a fish pond bi na nka ayɛ tourist ayi no, ɛnnɛ sikani ba akɔtɔ afele na wasi filling station na nsuo bu fa amanfoɔ. Ɛnti Ɛmfa ne ho. ɛbɛduru baabi a dan no bɛmem no, me wɔ Fosu Aboagye, Yeah, ɛmfa ɛmfa me me ho. ho. Ghana. Yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra sisi a. Mepɛ sɛ midi hene wɔ me fie nti, ɛyɛ a na nneɛma a mede siesie me fie te sɛ me tiles, me WCs, na me shower set no, mepɛ ne papa mu ne deɛ ɛbɛkyɛ de ama me. Ɛno nti na me tiles deɛ ne nyinaa metɔ firi Frank Frank Enterprise. Tiles no, size bɛn na wopɛ? 60 by 120, 60 by 60, polish ne rustic, 40 by 40. Polish, unpolished ne ne rustic, wobɛnya ne nyinaa bi wɔ Frankus Frank Enterprise. Na wharf tiles no nso no, 30 by 60, 25 by 40 nso wobɛnya bi wɔ hɔ. Washroom floor no nso no, 30 by 30 sizes no nyinaa ne design ahodoɔ bi a wopɛ no, wobɛnya bi wɔ hɔ. Na ɛba WCs no ahodoɔ so deɛ a, W water closet ahodoɔ biara wobɛnya bi wɔ hɔ. Kitchen sinks ne ne taps ahodoɔ wobɛnya bi wɔ hɔ. Washroom basin ne ne cabinet ne Turkish doors papapa a worekɔtɔ wo fie no ano a akorɔmfo ntew mu nkɔwia nso no, Franku Frank Enterprise na wobɛnya bi. Hyɛ no nso sɛ wobɛhu Franku Frank Enterprise wɔ Techiman Market Magazine Road ansa na wobɛduru Bernard Filling Station no, aborosan yellow no mu a, ɛhɔ na Franku Frank Enterprise wɔ. Na nnɛ deɛ asɛm dɛ koraa ne sɛ, sɛ wowɔ Bono East, Bono ne Ahafo rekɔ akɔpem North baabi a, sɛ wopɛ tiles papa ne nneɛma ma wobɔ so bi atu akɔtɔn a, ntɔ w'ani nkɔ baabiara. Sɛ wode w'ani bɛkyerɛ Franku Frank Enterprise, nea ɛbɛma wo ne papa mu ne deɛ ne boɔ da fam. Frɛ nɔmba yi seesei ara na te asɛm da a ɛkyɛn deɛ maka akyerɛ wo yi. Nɔmba no yɛ 0245 28 34 58 anaasɛ 0205 987868. Nokwasɛm ne sɛ, yɛka Franklin Frank Enterprise a, cars papa, doors papa, ɛne WC papa paa headquarters number one. Oh, dabi dabi, maba ntɛm dodo. Obi a yɛsi mo mbra ne yɛntu kwan na maba ntɛm saa. Babe, nya abotrɛ. Oh, ɛwɔ sɛ motumi delay kakra. Tase, Nana. Babe, momma yɛmpɛ baabi ntena na yɛnom kakra na yɛmfa delay yɛakwantuo no. Bye bye. Lawson Dire Bitters no brɛ bi. Lawson Dire Bitters mmarima nsa. Lawson Dire Bitters mmarima nsa. Barman. Brɛ yɛn nso mmarima nsa no bi. Yɛmmɔ mmarima nkɔmmɔ. Nom no nyansam, wɔntɔn mma nnipa a wɔnni mfeɛ dunwɔtwe, ɛnsɛ sɛ apemfoɔ nom. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Nsɛn ɔhyɛ yɛi. Yɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa akwaaba biem ɛba de Asanteman agye atuo yɛ sompa ase mpɛ nipa no. Yɛn ne prepesi prepa yɛbu adupɔnkɔ mu ɛyɛ sompa ase mpɛ nipa. Yɛn ne dɛnkyɛn mmurusoɔ yɛ da nsuo mu sompa ase mpɛ nipa. Oh! Asisisɛm nyinaa da yaba mu o. Ne yɛnhwɛ ne yɛmfa yie nto yie. Ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm. Ɛyɛ asɛm. Maame me mo akwaaba. Ɔbaatampa biribi abɔkɔ deɛ. Yɛfrɛ wo sɛ ma wo din ma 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 wo kasa no nyɛ den. Adwoa Ampɔfowa mo Adwoa Ampɔfowa firi he na ɛbaeɛ? Adanse fum so. Ɛɛ fum so hɔ na kube bebree wɔ no wɔ ho. Ɛɛ kube wɔ hɔ papapapapapapa. Ɛnna ɛsɛ mo yɛ kube nwa nyinaa wɔ hɔ. Pakyɛ ɔmo yɛ bi wɔ hɔ. Kube nwa no ah wode yɛ anwa mo a ɛdɛ sɛ ɛdɛ papaapa ɛdɛ papaapa maame wakosɛm ne sɛ wofiri adanse fum so kɔ atenten ba Kumase so ofosu aboagye me na metumi aboa wo. Pakyɛ me ne eh, makosɛm sɛ me ne abranteɛ bi awo. Abranteɛ bɛyi? Solomo yɛfrɛ no Solo. Yɛfrɛ no Solo. Pakyɛ. Solo deɛ yi? Solomon Sarkɔ deɛ. Solomon Sarkɔ deɛ. Wei deɛ nyɛ deɛ ɔto nwom no a. Solomon Sarkɔ deɛ. Yɛntie o. Na me ne no na meyɛ adwuma wɔ Nkran na metɔn tea wuro ɛna mede huu no. Ɛɛ wofiri fum so kɔ Nkran? Sɛ ka wokɔpɛ adwuma ayɔ. Na akɔtɔn tea wuro. Ɛwɔ traffic mu. Pakyɛ na metɔn wɔ Awoshie market. Ti Awoshie deɛ obiara nim me. Na edin bɛn na awɔ su bɔ wɔn bɛhu paa? Adwoa Mpɔfowa anaa? Adwoa Mpɔfowa. Yɛntie o. Na ti wura no mu na aberanteɛ no bɛhuu me na ɔbisaa me sɛ mete he? Ɛna me se obi na ama me container na meda mu. Na container no na light nnim nti na mekuta abɛɛmaa bi nti na ɔhyew nko ara na ɛwɔ container. Abɛɛmaa yɛ wo ba? Pakyɛ daabi me ba panin, me ba baako. Okay. Me ba panin na na ekuta me. Ɛna mede no kɔe. Nti ohuu me no na ayɛ sɛ nsaa bi agu akwadaa no tiri ho. Na obisaa me sɛ ɛhefa na yɛte. Na me sɛ obi na ama me container wɔ ayi. Ɛna mete mu. Na ɔse ɔbɛba abɛhwɛ baabi a mete. Nti ɔbaa hɔ bɛhwɛe. Ɔbaa na ɔse container wei a yɛda mu deɛ ɛnyɛ. Nti ɔwɔ dan wɔ hɔnom na. Ei! Firi hɛ kɔ no nyɛ. Nti ɔbɛhwɛɛ container na ɔse container wei deɛ ɛnyɛ. Ɛmmoa mo. Emu ntontom. Nti ɔwɔ dan wɔ hɔ. Ɔwɔ dan wɔ hɔ nti no. Nka ɔbɛ ɔbɛyɛ sɛ me ne akwadaa no mɛtena. O Kwaku adɛn? Ɛfiri ha kɔ no nyɛ o. Maame yɛntie o, yɛmfa bi nyɛ sɛdeɛ. Ɔbɛyɛ sɛ me ne me ne me ba no mɛtena mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ayɛ ntontom no nwe. Na mo asetena mu nyɛ kama ne mo nna mu. Nti ɔne me bɛtena. Ɛna me se me deɛ mmarima deɛ ɔmo de yɛ me ti mempɛ sɛ mɛwale bio. N'ano dɛdɛɛdɛ. Ɔkaeɛ ara nti, na memfi no nti da biara na ɔba na ɔbɛhwɛ me station hɔ na ɔde nkra gyigyagyigyа saa nti da koro na ɔbɛhu me na ɔse deɛ ɔpɛ sɛ yɛnkɔ fie na mekɔhwɛ baabi a ɔte na me ne no kɔeɛ nti me ne no kɔeɛ na ɔse menkɔfa me nneɛma na memmɛtena ne hɔ nom. Ɛɛ sɛ na ɔso ɔwɔ dan wɔ hɔ. Na ɔde wo kɔ dan foforɔ mu anaa baabi a wɔte no. Baabi a ɔte na. Ɛna ɔsɛ bra na ɔne wo nna ɛdan no mu. Mm. Aburo so ne akokɔ ntumi nna. Nti ɛyɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ne fie wura no ebisa me sɛ ne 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 yere ne biribi ne me a menka sɛ daabi nti menka sɛ wɔnim me wɔ yɛ ne kurom. Adɛn nti na ɔkaa saa? Sɛ na ɛyɛ wɔde mmaa ba fie hɔ nom na wɔdi mmaa no sika no a na wɔapamo mmaa no na wɔkɔ. Nti ɔnim sɛ sɛ ɔka kyerɛ me a efiewura no bɛka deɛ ɔte akyerɛ me. Nti adwene a ɔde too me tirim no no. Nti ɛyɛ saa no a me nyinsɛn kɔbaeɛ no. Wodaa dɛm hɔ no deɛ wofiti a na nyinsɛn baeɛ. Na ayɛ Yesu maame Mary. Ɛkɔbaa ne sɛe. Kɔ sɛsi a wɔse ka kyerɛ fie wura no sɛ ɛnyɛ ne biribia no nti ne nua baa na ɔne ne teɛ na ano nua baa te so so ɛdɛ na nyinsɛn kɔ baa mu maame wɔsɛ yɛ asɛm ɛkyɛɛ saa. Nti me ba bɛma no sɛ ɛkyɛ nti na memfa me ba bɛma no ɛkyerɛ me so menkyima ntɛm nti bɛyɛ 2 years ansa na makyima kɔ 3 years nti na me ba no adi 2 years koraa bo. Mhm, na me ne barima bi anhyia nti tam a me ne barima me ne no hyia pɛpɛɛpɛ na me menses bae na mamfa nkyima bio ma me ɛyɛ nyinsɛn. Na ade wo papa yi ɔto nan so yi. Paatwa ti nyinsɛn no baeɛ no na papa no na me sika boy no adi me sika nti na ɛyɛ me ya na Ah, wo so ayɛ dɛ wadi wo sika. Ae, na wokɔ hɔ na wowɔ sika? Sɛ mekɔ adwuma, meyɛ a metɔ tea roll nti. Okay. Nti mede sika no ba bi a me na mebɔ no akɔnhoma. Meyɛ bia. Nti da koro watam me sika de kɔ adwuma. Apue. Ɛna me meyere no sɛ ɔmfa me sika ma me. Adɛn na wafa sika nyɛ wo dea deɛ ɔde kɔ yi? Sɛ me a me sika na ɔdi nti mese menhwɛ no bio. Sɛ ɔnkɔpɛ adwuma anyɛ a menhwɛ no bio. Nti ɔmfa me sika ma me. Nti me yere no ne na me fie wura no bɛhuuiɛ ɛna ɔse ah na Solo no a wose ɛyɛ wo nua no ɛna ɔne wo anyem. Ei! Ansa na mebɛka ne nyinaa akyerɛ no ɔse mmaa deɛ yɛagye mi paa maba. Mmaa no binom. Mm, wanka binom mpo ɔse mmaa yɛagye mi na Solo wei a ne ho mmaa bebree sei ne sei sei ne sei na ɔte Ei! Ɛne ɔyam hyee wo. Sɛ na me fie wura no bɛka deɛ boy no tie no nyinaa akyerɛ me. Sɛ ɔde ɔbaa ba hɔ a, ɔdi ɔbaa no sika wie a na wapam ɔbaa no na ɔkɔ. Nti saa bɛrima wei na makɔfa bɛboa me. Nti efiewura no kasae kaa nsɛm bebree na deɛ aba nso a na aba nti ɛyɛ a ɛnyɛ yie. Nti ɛwɔ mu afei boy yi ɔnkɔ mma. Da biara ah afei ɛkɔm nko ara na ɛde me obi a menim. Nti sister bi wɔ hɔnom ɔyɛ premani yɛfrɛ no Manhye. Manhwɛ deɛ baabi ɔwɔ mebɔ no din wate. Nti ɔno na ɔba a ɛne aduane ɔkɔ pɛ na ɔde aduane ɔyɛ aduane a na wate bi ama me me ne me ba abɛɛmaa no ɔte ma me a na boy no agye adi. Ei! Deɛ ɔde bɛma me biara ɔbɛdi. Na wei yɛ asɛm papa. Wɔno bɛrima no antumi ankɔdi paa mfa ama mmɛhwɛ ba apemfoɔ. Nti hɔ na mese daabi ɛneɛ ma menkɔ na menkɔpɛ adwuma bi ma ɛma no menkɔhwɛ adwuma. Ɛma no sɛ ɔno mmom nya adwuma yɛ a bi a ɛbɛboa yɛ kakra. Nti wo na akɔpɛ adwuma maa no? Nti m'adamfo bi wɔ ɛhɔnom ɔyɛ edin. M'adamfo no tɔn ɔyɛ mobile money wɔ hɔ na mede too n'anim sɛ me ne boy bi akɔnye nti boy no a me ne no akɔnye na ɔse a na boy no a wo se ɔɔboa wo ma woada no nkyɛn no wo ne no anye nti mekaa na ɔka kyerɛ me sɛ ɛneɛ soccer bet no ɔmo pɛ adwuma wɔ mu nti no saa Wɔn na pɛ ɛteɛ. nipa wɔ soccer bet hɔ. Paatwa nti saa Ɛwɔ na borɔno bɛɛ so. Awosh market. Na okay, yi hwɛ ɔba no yie. Nti saa na ɛteɛ deɛ a me menkɔbɔ no amaneɛ sɛ ɔbɛyɛ deɛ a bosome na ɔmo tua ka na mede no aba na ɔmo akɔ akɔyɛ nti mekɔ na mekɔbɔ no amaneɛ sɛ makɔpɛ adwuma ama no nti ɔbɛyɛ na ɔsɛ ɛdeɛ Wɔdii wo sika no nyinaa akyie no, ɛna wasan akɔpɛ adwuma ama no ayɛ. Mpakyɛ Yoo. Nti mekɔpɛ adwuma maa no wieɛ no hmm ɛna ɔkɔyɛ mede no kɔkyerɛɛ ɔmo na ɔkɔyɛeɛ nti na ɛyɛ bosome adwuma nti ɔkɔ biaa me ara na mema no chop money na ɔde kɔ Ah. ebi wɔ hɔ a na mayɛ aduane no na makɔfrɛ no na wabɛdi ebi wɔ hɔ Maame nso a maame fum so. hmm ebi wɔ hɔ nso a na Wɔn mede wɔanya bi ama wo ɛna wasan akɔpɛ adwuma ama no. Wɔkɔ so a woa na asan ama no chop money. Paatwa he. Me ara na mema no chop money saa. Ɛ kwa ɛ Kwasi Ata gyaa deɛ ɔyɛ no. Mema no anɔpa ma no anwummere saa na ɔkɔ nti ebi wɔ hɔ a anwummere ɔbɛba na mayɛ aduane na wabɛdi na me nso mekɔtɔn me tea wuro. Ɛ. Okay, ɛɛ yɛkɔ computer so adwadie ɛmra sɛsi a ɛɛ ɔdɔfo sciatica expert no ɛyɛ 21st clinic Ɛɛ 21st clinic no ɔbaayɛ no ɛɛ wɔn na mmea hu sɛ yadeɛ bi ɛfɛ no sciatica ɔdɔfoɔ na deɛ ɛɛhu deɛ ɛɛ nwanwa ɛwɔ mu sɛ saa sciatica no sɛ ɛba wɔ abrabɔ mu a ɛɛ yɛfrɛ no kɔtwembrɛfoɔ na ɔsesa yadeɛ bi ɛsaa ɛde ɛɛkra wɔn ɛde ba wɔ abrabɔ mu ɛɛ saa sciatica no ɛɛ wanhwɛ yi ɛnenamu a bɔ sɛ stroke akyɛw Duru baabi a wontumi nkɔ na woaba, ɔdɔfoɔ, yɛntu sciatica yadeɛ no ase. Na saa sciatica no, ɛsi osisi, ɛfa wo srɛ mu, na akɔ kɔn mu, na akɔ akɔ akɔsi wo nan ase, ntim yadeɛ, ɛyɛ yie paa. Ɔdɔfoɔ, yɛntu sciatica yadeɛ no ase, na wankɔyɛ kɔtweberɛfoɔ ankɔfefa yadeɛ bi ansa amma w'abrabɔ mu. Ɔdɔfoɔ, yare bibire biada, yɛkɔ 21st Clinic a wɔbɛtu aseɛ na wɔde ama yɛn. Yɛwɔ mfidie paa a yɛbɛtumi de akyɛke na yɛahu yade korɔ na yɛde aduro nso de aka woɔ. Laboratory nso wɔ hɔ, yɛtwe mogya, twɛ dwonsɔ, Yɛde fa mfidie ma hu yare korɔ na ɔdɔfoɔ yɛde aduro aka ho. Ɛɛ massage no nso ɛyɛ adwuma ɛwɔ 21st clinic na kakye biara. 15 branches ɛne ɛwɔ ɛwɔ Ghana man mu a yɛde tu yadeɛ ase ɛde pam yadeɛ ɛnkanka ɛne sciatica yadeɛ no ɔdɔfoɔ. Kumasi Ahwaa Overseas Adabraka bɛhu yɛn ɛwɔ ha. Na wɔne Sompa TV, Sompa FM no ɛna ɛwɔ Abrosakuro mu ɛwɔ Ahwaa. Kumasi ɛɛ Ɔboase Council Quarters, Court Junction wobɛhu wɔn ɛwɔ hɔ. Nkran Dɔme market ɔnyɛ na ɛwɔ hɔ koraa. Sunyani Nkoranza Techiman 21st Kenneth yɛnkɔ ne yɛnkɔtu yadeɛ ase. Ɛyɛ 0540 311 311 0540 311 311. Wɔdɔfoɔ sɛ yɛkɔpɛ aduro na yɛde atu stroke no ase. Ɛɛ wo honam ayɛ ɔyɛ duru baabi a na wo honam ayɛ mmerɛ. Ɔdɔfoɔ womia wo nan atɔ mu a ɔdɔfoɔ kidney no ho ɛyɛ aka nti ama wo nan ase no ɛtaetae paa. Ɔdɔfoɔ ɛyɛ pressure anaa diabetes no so ɛha wo o. Yadeɛ koankoɔ biada ɔdɔfoɔ ɛyɛ Father Martins herbal mixture a dodoɔ no ara frɛ no wurom afa daduro no na mekamfo na mede ama wo. Yɛnkɔtɔ bi na yɛmfa ntua yadeɛ ase. Ɛɛ na saa wurom afa daduro wurom afa daduro amanfoɔ ka no ano ɔnam ano ɔhye paa ɛyɛ bibiduro ɔdɔfoɔ yɛnkɔpɛ bi na yɛmfa ntu yadeɛ no ase. Ɛɛ yadeɛ biada a woko a ɛnkorɔ Yadeɛ bi a ano ɛɛdene paa no, ɔdɔfoɔ, ɛyɛ Roma afa daduro na mɛkamfo na mede ama woɔ. Baabi a yɛtɔn nnuro tu nnuro wɔ man Ghana mu biada yɛnkɔ ɛ, yɛbɛnya bi na yɛatɔ na yɛde atu yɛn yadeɛ ase. 0247 919 122 0247 919 122 ɛyɛ Roman fa daduro na mekamfo na mede ama wo. Na yɛkɔ o, ɛkyena da ɛyɛ Super Zonas. Ɛɛ na saa suzo no a yɛkorɔ no ɛɛ ano ɔdene paa. Ɛyɛ inter school super zonals Kumase ɛɛ kyena baba yara bɛyɛ dɛ papapa. Ne mfitiaseɛ no ɛyɛ kyena. Ɔrɔfoɔ na sɛ yɛkɔ super zonals no na sɛ yɛsɛ ahoɔden ɛbɛgyina mu. Wɔn a wɔtu mmirika no wakɔ aba ɛne ɛpɛ sɛ n'ahoɔden ɛkɔ soro ɔdɔfoɔ wɔbɛhia vitamin B ɛna C. Na saa vitamin B ɛna C no deɛ he ɛna wɔbɛnom no wanya. Ɛyɛ better malt ɛna mekamfo na mede ama wo. Ɛyɛ extra malt a extra refreshment. Ɔdɔfoɔ, eh, the only way up ɛno ɛne better malt ɛno ɛna wɔne. eh, education foɔ aka abɔ mu a wɔde eh, inter, inter school super zonals no nso de ɛrebrɛ wɔ. Wɔkyena da na ɛrefiti aseɛ. Eh, better malt ɛbɛdi ahim paa. Ɛno nti no wokɔ ano aboa ho no apɔ sika ato bɔtɔm ɛfiri sɛ yɛnnom biribi anka ho. Ɛyɛ better malt ɛna yɛkɔ ne akɔ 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 akɔnom na yɛde aba. Ahoɔden wom paa. Ɛno nti yɛnhyɛ no so saa ɛma yɛn. Tagore Herbal Mixture and Capsules wɔfrɛ wo. Na Tagore Herbal Mixture and Capsules se hɛ. Ɛbɛma wokɔ nsia ni asɛsi ano agye bɛma deɛ sɛ duru baabi a nneɛma mu ɛyere paa. Na ɛtumi gyina so nso kyɛ. Ɛyɛ Tagore Herbal Mixture and Capsules ɛna mekamfo nam de ama wo. Ɔdɔfoɔ wate nka no wɔ fam o, sɛ ɔyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ bɛma ɛyɛ low libido. Saa na wɔn ka no. Ɔdɔfoɔ infections no ha adwene o. Na sɛ wonim sɛdeɛ infections ɛdi nnipa nya wɔ abrabɔ mu, manfoɔ bi wɔn yade, wɔn ani afirafira, ɔdɔfoɔ infections ɛha nnipa paa. Yɛntu aseɛ wate, anyɛ saa ɛbɛtumi adi nya ama yade foforɔ bi abɛfra mu ama wiase koraa bɛfono ho. Ɔdɔfoɔ, sɛ wei nyinaa bɛwiem deɛ ne yɛbɛtumi atu aseɛ deɛ a, na wakɔpɛ Tagore Herbal Mixture and Capsules akyiri akwan. Baabi a ɛtɔn nnuro tu nnuro wɔ sotɔɔ wia mu no, wokɔ a wobɛnya bi atɔ nanso anom de atu yadeɛ ase. 0243 228 296 0243 228 296 ɛyɛ Tagore Herbal Mixture and Capsules ɛna mekamfo nam de ama wo. Ɔdɔfoɔ Norvigi Studios sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛɛ yɛ apontoɔ ne abadintoɔ ɛne ayiyɔ ne naawɔtwe dadeɛ bi a na sɛ yɛpɛ mfonyini anaasɛ ɛɛ video wo na yɛnkae dum paa deɛ a ɔdɔfoɔ Inside Norvigi Studios ho ate Na sɛdeɛ ɔsi yɛ ne dwuma no, ɛ, obi wɔ hɔ a ka sɛ ɔbɛtwa wo foto na ɛtaa so ketewa bi a na atu abom. Ɛ, dabi, nyɛ Norwegian series a. Mfidie a wɔkura ne cameras wɔkura no, ano ɔden papaapa. Ɔdɔfoɔ, wɔwɔ Nkran Yomalam aba ase, first. hospital. Dabi na me nkɔ. Na wo nkɔ hospital. Nti wo kɔ hospital maako maako bɛyɛ sɛn? Hospital me kɔ mmienu pɛ. Na ade wo yɛ? Ma manfa nwo. Na saa time na me taa mo nso yɛ nti me yale. Na me da ma m'ase akonya mu nti papa ne tu yɛ me kunu ɛɛ eh, m'ase pɛ ne tu yɛ no. Me kɔ da m'ase nkyɛn na akonya mu. Na akonya no mpo emu atete. Sonkuro nsuo saa wɔ mu. Ɛɛ sonkuro nsuo wɔ nkonnwa nim. Sonkuro nsuo tumi we me saa nti wɔn we me ama me yɛ fitaa. Sonkuro nsuo no. Mm. Ɛnkoro so no. Wɔn we me ma me yɛ fitaa nti m'ase bɛrima no so meka a menya ka kyerɛ no pɛ na wakɔ nom nsa ɛnneɛ ɛyɛ ofufue. Obedi m'atɛm saa na me sɛ wɔn ma me sika. Na menkɔ me kurom. Ɛɛ w'ase no kɔ nwa no mu na na ada. Tu kɔ ka sɛ nsonkuro suo wɔm soso a na otwa wada paa. Ah meka sɛ sonkuro nsuo we me a. Na saa time nyinaa na solo no wɔ yi. Na solo no deɛ wɔn ama no apɛ baabi afa a wɔn nso wɔyɛ adwuma. Oh. Ti na me ɔno deɛ menhu no. Ti mekaka a na m'ase no ebu afu na odi m'atɛm nti m'ase baa no deɛ ɔno deɛ na ɔpɛ m'asɛm. M'ase baa no deɛ na ɔpɛ m'asɛm ma papa no na ɛmpɛ m'asɛm. Nti ɛɛ wo wɔ nkran anaa bɛ wo wɔ fum so? Mawo mebɛwo wɔ fum so nti ɛyɛ saa na mayɛ fitaa na maame baako ɔyɛ amelia bi ɔwɔ station hɔ ana ɔkyerɛ me sɛ deɛ mayɛ no wanhwɛ yɛ a na makɔ wu kyerɛ sɛ penfo a ɔnkɔ hospital ɔnyɛ hwee deɛ nti ɔwɔ baabi Na wapae fitaa. Mm ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me ɛhɔ no mekɔ a wɔn bɛboa me ma matumi akɔ me kurom. Mm. Nti meyɛ na ɔse deɛ me so ɔnkyerɛ me na ɔse sɛ ɔkyerɛ me a ma memmɔ ne din nti mammɔ ne din. Na ɔkyerɛɛ me Angel FM. Mm, na ɛwɔ Nkran. Paatwa ahe. Nyame nhyira wɔn. Mekɔ Angel FM, Angel FM foɔ, oh wɔn yɛ adeɛ papa da biara meka. Ɛna wɔn boa me nti wɔn twa, wɔn de me to TV no so sei a, wɔn hwɛ deɛ me mayɛ no a, me kyerɛ sɛ mentumi mpo nnante, wɔn na ekutakuta me, biribiara nti. Nsonkron nsuo no wee woɔ no. Mm, mayɛ fitaa. Mm. Nti wɔn maa me sika 30 million na wɔn kɔgyaa me kwan. Na ade baa fum so. Mekɔ na mekɔ daa hospital saa na. Na ɛnɛ deɛ na asie. Nti ɛnɛ deɛ asi ne sɛ boy no besi nnɛ ohuu ne ba no da ɔnhwɛ no. Wowu anyina wo mɛhwɛ wo da. Ɔnhwɛ me da n'abusuani o hwan o ɔnfi me ɔmo nyina nfi me mefrɛ ne ba no a ɔbɛsɛnde me sika ebi wɔ hɔ a ten cedi 20 cedi. Ok eh producer sɛ eh abranteɛ solo no gyina ahoma no so yɛne abranteɛ solo no ɛni nkɔmmɔ kakra bi sisi eh abranteɛ solo no gyina nkɔmmɔ so eh katakyie eh mpom te sɛn. Pastor bɔkɔ. Eh eh wo din no ɛyɛ solo. Eh pastor. Eh ababaawa a yɛfrɛ no afia eh adwoa na ɔne ne te awohyi no Ɛɛ, yɛ sɛ wawo, ɛyɛ wo na ne ne woeɛ, anaasɛ wonyi ntom sɛ nyinsɛn no wo dea? Mpatsɔ mente deɛ ɔka no yio. Wote me nka? Mpatsɔ ae. Adwoa no wonim no? Mpatsɔ ae. Wo ne no na ɛwoeɛ? Mpatsɔ ae. Na kadakyie wo ne Adwoa ɛɛ ɛfa afuro no a wɔwoeɛ no, akwadaa no a ɔwoeɛ no, woahu no da? Mpatsɔ aane. Woahu akwadaa no da? Mehu no ba mehu ne picture. Wohu akwadaa no da but woahu ne picture. Hello. Mpatsɔ mi ti o. Ɛɛ kadakyie na adan na ɛɛ akwadaa a wode n'aba wiase wonyɛ w'adwene sɛ wobɛhwɛ no na wama ɔba yi n'ani ɛyɛ ne ya saa. Mepaatɔ mema ne sika paa na ne phone mmerɛ kakra bi ne phone bɛsɛe nti na mente ne nka bi. Ɛɛ woboa wokeka enum a sika a wode ama no ɛbɛ ɛbɛduru sika boten sɛn? Oh mentumi nkyerɛ ɛbaa ɛkɔ n'anim. Ɛɛ ababaawa no ne nyim mu asopiti ɔkɔɔyɛ n'awoɔ mu nyinaa no wo na wotua ka? Mepaatɔ aane. Wo na wotua ka? Paatɔ aane o. Ɛɛ na kyerɛ sɛ deɛ wo yere ka no ɛntwa ntosoɔ na ɔde too soɔ. Sɛ paatɔ no saa na ɔte wei nyɛ first time ɔyɛ nie wadi kan akɔ Angel FM wɔ Accra ama ɛno nso maame ne no bɛko yɛ paa ɛna mama no hɔ na sɛ saa de na ɔhwɛ nya ɛma maame koraa ne bu bɛfu yɛ ɛne sɛ wei a wasa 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 yɛ biom no. Ah, na kyerɛ sɛ deɛ ababaawa yi ɛka nyinaa no ɛyɛ torɔ ɛna ɔbɛtwa akyerɛ wɔ ha. Ɛna mepɛ sɛ kwan bi so na ɔtwa ntorɔ kyerɛ sɛ woanya yɛma sɛ woanya fon kora mpo a frɛ meɛ but womfiti prɛko pɛ nka sɛ o wofrɛ Sunday yɛ na metee ne nka o ana wo sɛ o wo fon no bɛyera na afei kora na wayɛ dɛ woanya obi la ɛna me so yɛdɛ nyame ase Nti me koraa me ne wo adi nkɔmmɔ Sunday yi ara, ɛne sɛ prɛko pɛ no ara. Ɛɛ Soloi, asɛm ɛni adanseɛ, ɛduru baabi atwa bi yɛ adanseɛ. Sɛ woma no sika a, adɛn nti na ɔba awoɔ na wo ba wogye tom sɛ ɔne no na ɛfa afuro, wawo kama afa ne ho afa ne nkwa, na ne foto na wahu, wontumi ntu anamɔ mmɛhwɛ akwadaa no? Mepakyɛw, ɔmaa me wɔne paa sɛ mennim na mesi kuro no so ɔbɛma wɔn aku me. Ɛɛ, ɛdeɛ bɛn nti na ɛmaa ne maa wo wɔne? Sɛ ɔno no kyerɛ sɛ ɔbɛtena me maame mo nkyɛn no, ɔmo teetee no, but ne nte saa. Ɔbɛtena me maame nkyɛn nti Sɛnea akɔre sei na ababaawa no bisa n'asɛm. Ɛɛ, wo yere no gyina ahoma no so, ɔpɛ sɛ ɔbu sɛ w'asɛm kakra yi n'ano wae. Solomon, Solo, Solo yi, mepaakyɛw o, ɛne diem. Solo, hwɛ wiase wɔn, nokorɛ ka, ɛyɛ o. Me, woka kyerɛ me me sɛ wowo ba fum so, ɛna me me se mɛma yɛako. Me me sister. Solo, hwɛ, Amawia o, deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ wo pick no as tete. Na nka nyɛ saa o, nka mede wo bɛto TV so. Ɛnyɛ ɔna ade ne to so o. Ah, nka yɛde wo to so. Wo ne hwan na ɛde ne to soɔ? Ababaawa wei asɛ deɛ ɔnyɛ serious no. Wo sere sɛ deɛ wadi kofi kɔkɔ no, yɛnni agorɔ wɔ ha o. Wo ho koraa yɛ ma yi o. Solo, wo wo se wo sɛ ni me me adwoa me sika. Solomon, wo ka wɔ nyame anim, hɛ, ama power mo frɛ o. Amanfoɔ bebree frɛ wo tuu wo fo. Wo kaa no dɛdɛdɛdɛdɛ na me ka na sister wei mo ngye ndi ɔmo se me yɛ ntorɔ. Afe wo ka no dɛdɛdɛ wo brɔke ama power. Fom so wɔ obia hu sɛ wo nka nokorɛ wo nyɛ nokorɛ kafoɔ. Solo ma me nka asɛm nkyerɛ wo. Me de obi number bɛma ɔmo wɔ fom so kɛkɛ na ɔmo nfrɛ na wo deɛ ɔmo ɔmo ntie ɔmo ano asɛm. Solo, wo ka wotumi ka kyerɛ me sɛ wokɔ sɛne sika yɛde ani ato so. Me ɛkɔm ebi wɔ hɔ ɛkɔm tumi de me deɛ me ne akora yi bɛdi mpo na ɛden. Wotumi ma m'ani yɛ me yayaya. Wotumi oh madu mobile money wɔ mekɔ sɛne wo sika ɛne me nɛ na wabrɔke wo line. Ɛnɛ wo na wo solo wo gyina ha ɛka kyerɛ me me adwoa me sɛ Ntorɔ na me me twa. Me, meyɛ second chance ni ba adom Nyankopɔn mu ɛna me, me ka saa asɛm wei. Sɛ me, ntorɔ na me twa a, Awurade Nyankopɔn nku me ntontwene ma me, kyerɛ sɛ ma ɔmma m'abrabɔ nyɛ yie da. Sɛ wo solo, asɛm a me gyina afa mu yi so ka, ɛka, solo tie me, wo wo nti ateetee a wode me faa mu, mo ara mo hɔ nom nkran. Ɛna obi kyerɛ me Angel FM ka me menim Angel eh eh Angel koraa nka menim wɔ ka me nka mentu me nan nsi radio station koraa da o nso atete a wode me faa mu nipa wɔ mo station hɔ awosh station hɔ na kyerɛ me ɛna me kɔɔyɛ me mempɛ sɛ mɛbɔ nipa ne din ɛnna wosɔre wogyina ha atwa ntorɔ sɛ wowohwɛ me ebi wɔ wotumi sɛnde me sika 10 cedi na makɔyi wɔ mobile money 10 cedi ɛnɛ wo so wobɛ sɛnde sika mpo ɛno mpo koraa yɛ adanse o evidence wo sister frɛ yɛ asɛm bɛ na ɔkae ah wɔn sɛnde sika sisi a na me me de aba ɛde wo ba abrɛ wo ɛno nie. Okay, eh, solo yi. Hmm. Eh, solo. Yeah, daddy, me too. Eh, panipa, yɛse ɛnɛ wo so wobɛsɛnde sika mpa, woamfa sika no amma. Daddy, meka kyerɛɛ no sɛ, ɔfrɛɛ me na mewɔ adwuma na mekaa sɛ ɔma yɛmpɔn na yɛnkasa, saa na mekae. Ɛɛ panipa, ɛɛ eduru baabi a, ɛɛ nokorɛ ka ɛyɛ baako pɛ. Akɔdaa no waa na wakɔfa no aba wiase. Ɛyɛ nokorɛ. Panipa, sɛ woayɛ w'adwene sɛ wobɛhwɛ akɔdaa yi apa ahwɛ no, sɛ woayɛ w'adwene sɛ wonhwɛ no nso so a, sɛ woyɛ anwonani, mo kurom na nnuro bebree wɔ, nyɛ hɔ a. Mepakyɛw sɛ. Wonyɛ anwonani? Mepakyɛw ae. Ah, anwonafoɔ mmarima koraa de kɔm nni wɔn mma ho agorɔ, na mennim anwona type a wo woyɛ. Adɛn na woyɛ wo ho saa? Nyame yɛ adom a, um, Saturday, me mɛsɛn ne me sika na ɔmfa akwadaa no mmra. Na ɔmfa akwadaa no mmra nkran. Mepakyɛw ae. Na ɛnnɛ koraa woamfa amma na memene da na wo saa bɛyɛ. Ɛ, meyɛ fa menni agorɔ o. Wote deɛ meka kyerɛ wo no? Ɛnɛ me ma me ɛnɛ ɛnɛ me ma me producer no ne wo yɛ adwuma na me de ma so etie. Ɛna wo se ɛ wɔma wo number na ɛfa nsan di akɔdaa ne sika. Akɔdaa nika akɔda bi nhyɛ no pampers nko ara na wɔbɔ. Nti ɛnyɛ wo fɛre nyɛ w'ani wu. Kɔda yɛ yɛ ne ato aduane ama na deɛ ɛno abɔgafoɔ bi baa ha na wɔn maa no 50 cedi. Na sɛ wawo ba na yɛ se sei na ɔnam mu a, nti wo ɛbɛyɛ wo fɛ. Nti akɔda yi n'abrabɔ ɛresɛe a, ɛdeɛ sɛ wo nso w'adwuma sɛe. Ishi Allah, ɛwɔ sɛ Nyankopɔn sɛe w'adwuma. Ɛfiri sɛ ɔma wo sika a wonim deɛ wode yɛ. Ɔma wo sika a akɔda yi na ɛsɛ ɔde hwɛ no. Na sɛ wonhwɛ akɔda yi deɛ a, Nyankopɔn ni kwa so ɔma wo sika na ɔma w'adwuma koraa so yɛ. Adɛn na woyɛ wo ho saa? Adɛn na ayɛ wo ho saa? Yɛtie o. Enti yɛ a wokae sɛ wo ne obi awo. Daddy, deɛ meka no, ɛyɛ me sɛ monte m'aseɛ o. Na ɛyɛ dɛ te w'aseɛ. Woate sɛ wo ba no osu. Mepakyɛ me ba o. Bisa no sɛ, na me ne no nkasa ansa na ne phone rebɛsɛe ana? Ne phone abɛyera o, nti Sunday yi ara na ɔno de obi Ah, a na yɛfrɛ wo koraa, nnɛ koraa yɛse wo ba no yade. Akwadaa wɔba a, fie ano ɔfeɛ. Fa sika bra ne yɛnkɔ aduro koraa ma akɔda na woamfa sika amma na asan bɛto nkokontonkrane sɛ Nyame yɛ adom a Memeneda. Memeneda deɛ he? Maame, wonim Nkran baabi a ne maame no te? Yɛnkɔ ne maame no hɔ. Yɛn mpanimfoɔ nyini mfa nto TV no so. Okay, yeah, me kura nka bɛyɛ me dɛ paa. Fa akwasea sɛ hɔ kɔ, fa Jimmy kɔ. Anwonani a mahu so wagyimi paa ne saa akoa wei a wɔtoto ne ba ase. Mento sɛbe koraa. Na mmaa no akora so mu due bo. Wakɔ akɔda baabi ade bɔ wo bra. Wokɔda hɔ ntontom we wo koraa wampae fitaa. Na ka ntontom ne nkoro so ase so nkoro nsuo ɔmo deɛ hena na no ɔya. Ntontom mogya sɛ no ɔnom so nkoro nsuo deɛ abonsamfoɔ mmoa o. Wɔn sɛ bɛwi ase ka ɛkɔyɛ ewuo. Ɛno nti na da bia yɛ a na Kwaku Lumba ka saa asɛm, yɛ a na ɛyɛ me dɛ paa. Yɛne Kwasea twemprɛ, ne Kwasea nwo. Hwɛ gyimisɛm yi a wɔkeka, anwonani a wagyimi paa ne saa solo no. Menim saa solo korɔ. Anwonafoɔ mu ni wɔn mma ho agorɔ o. Ɛyɛ ɛyɛ ɛyɛ. Ɔmmra Samoa tena ase. Nana hwan hwan hwan. Sɛ wotu kwan na wonni baabi da, wotu kwan na nkɔsi wo nua bi so, wotu kwan na nkɔsi w'abusuani bi so a, ɛma akwantuo nyɛ wo dɛ. Na saa nneɛma sɛ yɛ na akɔ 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 fam na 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 hwan. Wɔgye wo sika di yɛ wokɔyɛ adwuma baa no agye adi nti wɔn fu sɛ wataba watwo. Nkwasi asɛm ne ɛka wo sɛ sɛ saa ɛbɛyɛ me de paa. Mmeranteɛ hene na ɛbaa ɛkaa n'asɛm. Wei ne nika da no to nti wode no to TV no so ɛmfa ne ho asia. Kwaku yɛntie o. Ɔne ne kɔ mmaa pɛ korɔ ɔbɛsan anya bi agya wo. Ɔhu sɛ Kwaku da biara yɛka saa yaw yɛka saa asɛm mu hwɛ ɛkwan a ɔfaa so de nyaa ɔbaa no ɛyɛ easy koraa. Wɔgono no ntɛm wote he a baabi ate deɛ nyɛ ma mfa nkɔ fie. Ɔbaa nso deɛ da biara yɛka sɛ ɛnyɛ afidie biara na ɛyi ɔbaa o ɛwɔ kwan bi so. Yɛn nua baa abɛtena hɔ srɛsrɛ ne adeade. Da biara ɛka asɛm kyɛ ɔka kyerɛ ɔbaa sɛ wato plane na ɛwɔ ɛyi yɛfrɛ no sɛ mpa ase a ɔsi ma mmie bɛhyɛ ti. Kwaku kasa agradaa koraa pae wobɛsɔ ama no koraa ɔbɛgye wadi. Ɔbɛgye wadi. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ wɔn. Wo de ɔba bɛ bɛma de wakɔ fie na waka akyerɛ sɛ sɛ fie wura busa wo a ka sɛ sei. Eti woanhu hwee. Na ɛyɛ by force sɛ sɛ kyinkyina nkran yɛnkɔbɔ bra anaa? Ɛwɔ kwan bi so ɛyɛ by force. Yɛsrɛ mo yɛn nua mmaa nom. Ti na meka sɛ Mmarima yɛdwene wɔ mmaa hɔ o. Ɛno nti ɔbaa sɛ woretu kwan a ma w'adwene nyɛ wo steady paa ɛwɔ nneɛma because ɔbarima no ba ho baabi ɛkwan ɔde ne faa so ɔnya no easy. Ɔstate yɛ na ɔka kyɛ ha na woda oh ma mfa nkɔ wɔgono no because nkran abrabɔ ɔpɛ baabi ada. Ɛti wotim sɛ wei no koraa no wanka nkyɛn sɛ mepɛ no o ɔde saa from day one na na ɔde kɔɛ wabɛtena wo seresere. Anwonafoɔ ma yaw anwonani kɔ ne kurom na ɔde sika kɔ na nkora nka ho a, yɛnnyene ntom. So woammɛyɛ hwee? Yeah, yɛnnyene ntom. But anwonani kɔ ne kurom na sɛ ɔde nkora kɔ na sika kora nka ho a, wɔn gye tom because anwonafoɔ wɔn mfa wɔn mma nni agorɔ. Wei anwonani bɛ ni. Asɛm a wɔka nyina wɔboa. Wo nso ɔbaa yi wɔnam na na woyɛ anam de ne kɔto adwuma mu sɛ ɔno adwuma yɛ a, na ɔbaa wɔ kura deɛ bɛ ɔbaa ni. Edu mmerɛ bi a nka deɛ nka ɔyɛ no nka ne kwan but from day one na ɔbaa bɛrima no wɔde wafa yɛ ɔmo saa nso still wakura yaw mese wate sɛ ɔso ɔbɛsan de ne sika ɔkɔ kɔ nyame ampata ɔbɛsan ne n'anyem. Ah ɛno deɛ ɔbɛsan ne n'ada. Ɔbɛsan ne n'anyem. Ɛno deɛ ne ɛyɛ mass. Yɛbɛtena no ma me akwan saa aduane yɛbɛdi yɛpɔn a na yɛ anadwo koraa ne yɛsan didi didi ne ade ade because ɛkɔm de wo ɛyɛ mo nyinaa mo mo ho asɛm a. Yɛ tumfo baabi a momfa. Wei wɔkyerɛ obi aboa ne ho, ɔso ɔkɔbɔ bra wɔ Nkran, wɔnim baabi a wɔrekɔ. Deda abɔnten saa. Ah, deda abɔnten saa o. Ɔrekɔ na fɛfɛɛfɛ. Nti ɛnde woduru hɔ a wobɛnya obi ama no asɔ mu. Ɛbɛyɛ kakra no, baabi a wobɛkɔda ne dwadeɛ ne baabi a ntontom bɛwe no, na wayɛ basaa. Nti wokɔ foforɔ a pɛ na mmarima no ato agu so. Oh, mɛma wo baabi atena, mɛma wo baabi atena. Obi te Nkran, ɔkɔ sɛ ɔyɛ ano aka mete Nkran. Wokɔhwɛ baabi obi te paa, ano ɔden. Ɛnso ɔso ɔte Nkran. Ɛdu time a ɔbaa ntoto ho ase wɔ nneɛma bi ho saa. Ɛkwan a Nyankopɔn faa so bɔɔ mo no, ɛntoto ho ase saa. Hwɛ kwan a bɛrima yi ɔfaa so gyaa ho. Ɛna mekɔdaa m'ase akonnwa na nsuo nkuro nsuo ɛna hwan ho yɛdi m'atam saa. Mese, ɔpaa ma ne nsa nkɔ yaw. Yɛwɔ hɔ ara na ɔsan bɛka kyerɛ so ɔsan ne ne nyem. Ɛduru mmerɛ bi a mmaa mesrɛ mo, monhwɛ mo ho so yie kakra. Na ɛnyɛ Nkran ne Kumase nko ara na ɛyɛ dɛ yɛkɔbɔ bra. Ɛma obi te sɛbe akuraase. Ɔbaa yi sɛbe mpɛ wobɛtumi abɔ ayɛ bodwa bodwa kakra. Wo koraa bɛka asɛm yi nti a sika a wonyaeɛ woasan de bɔ ɔbaa na bɛrima no akɔhoma. Wei, ɛnna nka wobɔ anaa ba wo kuro na de bɛtɔn bidie bi koraa anaasɛ watermelon na ɛpae si wo ti a, nka ɛmmoa. Dan sɛ. Ɔsɛ ɔtɔn mankani. Ɔtɔn mankan wɛn? Mankani. Ɛwɔ hefa? Fum so. Ɔtɔn mankan wɔ fum so. Bɔtɔ, ɔkɔgye de obi hɔ a na watɔn na wate ne mfa so na wakɔtua ka. Wei. Sɛn? Bɔtɔ nya tu na wei abrabɔ ni. Wei abrabɔ. Ɔbaa yi sɛ ɔsan wɔ mma bi ɛkora wɔ hɔ. Wosan wɔ mma. Akwadaa yi te ha nyinaa wɔ osu ne ade ade nyinaa ne ne life nyinaa sɛ ne se no. N'abrabɔ nyinaa sɛ ne se no kwasea wo maame te ayɛ gani abere afei na wo nso wo wo wɔ wɔn maame na esu ne ade ade. Nneɛma bi wɔ yɛ a wobɛtena hanom a nsɛmfo nko ara. Mmaa no bebree atoto wɔn ho ase dodo. Ade ɛsɛ saa nti anɛ saa? Ahokyerɛ nti anɛ saa? Yaw saa fidie wei ɔbaa bi wɔ enyini o. Ɔbaa bi wɔ enyini From day one bɛrima wo faa no nneɛma a ɔde afa mu saa wokɔ pɛ adwuma ma no wokɔ yi a na ɔsan tɔ aduane na ade akɔ ma no kwasi asɛm saa na ɔma boy yi wɔn sɛ ɛfɛn sɛ solo solo ne ti mu ayɛ ne dɛ ɛna ɔpapa nso so so na woda so teɛ ka na mase mase wase ne wan woda so teɛ yɛ ka asɛm a wosere mase mase edu nneɛma bi wɔ ama mo meyɛ brɛ dodo ɛwɔ nneɛma bi ho ampa edu mmerɛ bi a nyame ma mo ti mu ayɛ den a nka yɛn nyinaa nka yɛbɛbrɛ nanso edu mmerɛ bi a hwɛ nipa no a wo ne ne nam ne nkɔmmɔdie mu Ɛkwan a ɔfaa so bɛfa wo firi hɔ, mo wura dan mu koraa, ɛdeɛn na ɔka kyerɛɛ woɔ? Ɛdeɛn asɛm na ɛsiiɛ? Saa na ɔkaeɛ? Anaa wosusu sɛ baabi a na ada ahokyerɛ nti na wode ne ho wo ho kɔmaa no? Ɛdeɛn adeɛ a? Ɛɛ, yɛbɛsrɛ sɛ wei koraa no ɛnɛ anwummere wɔyɛ no ɔsɛ me koraa menni lɔre fɛ hwɛ wei yɛ abrabɔ. Ɔsɛ ɔni lɔre fɛ ɔde kɔ yi ɔde kɔ fom so ɔni lɔre fɛ. Wei sɛ ɔbɛda ha nora meboa. Ɛyɛ asɛm o. Ɛɛ Ɛɛ Canada foɔ na ɔmo kɔm de nneɛma brɛ na ɔmo de aba. Ah. Ɛyɛ asɛm. Ɛnneɛma bi wɔ hɔ nom a yà mese mmaa no bebree wɔn a na pɛ because yà wɔn kɔ nkran yɛ du saa mmerɛ no mmerɛ bi a kɔ bebree bi da. Obi a ɔwɔ ɔwɔ mmoa wɔ ntaade na ɔbɛboa ababaawa yi mɛsrɛ kwan da fam. Ɛɛ wo a wowɔ adwuma koraa so wɔ Kumasi ha no. Na ɔbɛtena he? Ɛɛ sɛ wotia ɛnan so na sɛ wowɔ baabi a wɔbɛda nko adeɛ a wayɛ ready sɛ ɔbɛyɛ adwuma yɛbɛsrɛ na ka ayɛ kama paa. Ɛɛ 0548 931 931 0548 931 931 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 Nkone nkɔ nhoma no so ɛɛ obi bia dɛ ɔwɔ adwuma na ɔbɛma ne baabi so adɛn ababaawa yi ka wayɛ ready paa sɛ kɔ bɛyɛ adwuma paa ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm papa ɛɛ wo a wɔ adwuma na wɔ baabi a kɔ bɛda no kɔ ayɛ ready sɛ ɔbɛyɛ ɛyɛ hello. Ma ma yɛn kɔ yi yɛn tie o. Yɛn tie o. Wonti ma ase wopɛ pa ne yaba. Wonyɛ pa ne a na ɔda kɔmpɔ bi na ɔde ne da hɔ. Aba. Oh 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 hello. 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 Pa nipa yɛn tie o. Hello. Hello. Pani yɛn tie o. Ah, mpacho, asɛm wo deɛ mansa. Yɛn nso yɛmfa bi ntu yɛn ho so. Oh, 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 0551 931 Hello. Hello. Panipa yɛn tie o. Medaso yɛfrɛ me Kɛnɛsɔn kasa firi Atonsu Monaco. Yɛn tie wɛ. Hello. Oh, oh, what is happening? Hello. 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 Baabi a frɛfrɛ yɛnkɔ me brɛ no yɛ ayɛ be. Aberanteɛ a Yɛnkɔ yɛnkɔ yɛn anim yɛnkɔ yɛn anim. Kakra a mɛka sɛ ɔn yɛsrɛ yɛn nua mmaa no wɔn wei yɛ afutuo kɛseɛ. Ntaade no na sɛ yɛhyɛ mmaa nso papa ɛno nso ɛha adwene o ɛno nti na ɛno nso ɛtwetwe mmarima yɛ ɔbaa ne bɛrima no yɛ no wanyɛ ade kora o hwɛ sɛ ɔpɛ sɛ obi de hyeɛ ah sɛ wotumi sɛ bɛda mɛntwerɛ o sɛ wotumi sɛ biaboa koraa wokɔfa no ba bɛyɛn no a yɛma no aduane ni sɛ yɛma no aduane di nti mesrɛ m yɛn mmarima no yɛn mmarima no yɛka no sɛ mom yɛhwɛ yɛn ho yie ɔma no na mmaa nso wɔnhwɛ wɔn ntade hyɛ mu na ɛnkɔ so menim sɛ Nyankopɔn adara wɔn nti biribiara bɛyɛ yie. Okay. Hello. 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 Ɔhei. Yei yɛnkɔ yɛn anim. Ɔfɛ brɛ no kɔ mm. mo ma me nkyɛn mmɔfra mo asɛmboa. Ɔfa hwɛ. Ɛma yɛn ɔmo ntie o. Ɔmo ntie mo ne bishop ne ma ne mmɔfra mo asɛmboa. Afidie bi a ɛte sɛ ni. Na ɛma ne nsua biribi mfiri dwumadi ɔfa. Ɛyɛ asɛm o. Sɛ ɔne bɛrima bi a kɔ fie na yɛ first day na ɔka sɛ mantam ha nyɛ aha me ɛmfa ha nti ɔbaa wei nti asomasi a ka ɛhu sɛ hɔ no biribi hyɛ hɔ. So ɔho deɛ mekyerɛ yi. Cause mmarima static na wa wo kɔ no ɔsi fie wura kasɛ mi nua baa no ebi so tɔ mi nso ɔno abim dɔgi abayɛ ɔte mu a ɔfa wei wotumi sɛ ɔma no baako koraa nsɔ no ɔn sɛ dafidie no yi wo deɛ waa hɛ baabi a wakɔ akɔ akɔto bɛrima bi anu akora di n'akyi o sɛ ɛma no nhyɛ biribi deɛ bɛrima na ɛka kyerɛ sɛ sɛbi wo kasa te sɛ deɛ ɔsan yɛ ade so nyɛ ɔno ayɛ biribi because ɛyɛ ayɛ kɛkɛ ɔba foforɔ saa da n'akyi sɛ ɔba ɔba nneɛma ti nyɛ sɛdeɛ tie bi a motwe sɛ ne abasa na ɔmahwɛ ne ba cause nyɛ nam di maa no meda ase pii. Okay. Hello. Hello. Hello, hello. Okasa. Mekasa fi Cote d'Ivoire border, Hafas ni. Hafas ni yɛntie o. Yeah, of course, why program, why program, ne program many agye paa because bɛrima no meka kyerɛ pin sɛ ɔyɛ criminal. Oh. Hwɛ, akora wei, wode akora wei kɔma na mese ɔde akora wei bɛgye sika bi, wakɔtɔ akora wei. Na na ɔbɛkɔ kɔtɔ akora wei. Sɛnea ɔte, ne hwɛ sɛnea ɔkasa. Ɔdi atorɔ bɛyɛ 20. Ɔse girl wei se ɔba no ho a ɔbɛwo no aku no. Afei deɛ ɔse daabi ɛnyɛ no na ɛka no ano sista na ɛkae. Ɔyɛ bɛrima no ho ahoteso bi a wayɛ program ani agye no paa. Nti yɛhwɛ ha yɛmfa program ni agorɔ ɔdi bɔbɔ da. Na okay. Okay, eh, yɛmfa ɔfrɛ no nyinaa nsi ayɛ brɛ no ayɛ be eh, nyame adom a yɛbɛdi akyire na eh, yɛde feedback bɛbrɛ yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ na mesa tim biem sɛ eh, obi biada wɔwɔ adwuma na anka obenya baabi de ne ti atoɔ no, eh, ababaawa yi wayɛ ready sɛ ka ɔbɛyɛ adwuma papapa, ah, ɔbɛ, na ɔbɛtu. Eh, ne kasa yam kyerɛ sɛ fom so no, market day no yɛ Yawada nko ara, nti Yawada no twa mu a, adwuma biara nni hɔ. Ah, wɔbɛhwɛ no yie, wɔbɛhwɛ no yie, ɛyɛ asɛm o. Ya Ɛno nti, yɛmfa nkyia kɛseɛ ma mm, yi Vera. nɔke, Vera Vera Hyetɔ, Hyetɔ, ah, waka ne ho. nɔke, Wasan nɔke, ayɛ aka yɛ amanfoɔ pɛ bi, ɔmo nya bi. nɔke. But seesei deɛ wasan aka gu mu. Okay. Ah, nti wokɔ baabi a Vera Nti Hyetɔ. obi bia na ɔkɔ a na ɔnya Na bie no. ɔnya bi ne sɛ Ah, deɛ ebi Vera. aba. Ae, ɔkɔ Ah, baabi kakra ah, waba. Vera, Vera Hyetɔ no, ano ɔden, ano ɔnam papaapa. Ɔdɔfoɔ, Nyame yɛ adom a wɔkyena da, so pa se pɛ nipa, yɛwɔ fie ha yɛ, yɛyɛ adwuma, yɛakram yɛkɔ long time. Ante saba, nka mobɔ de no ma nka eguan na wɔba. Oh Hosɛ, ɛnɛ mede asɛm asie wo. Kane no paa no, na saa na me nso yɛ a na wɔde me. Aduro na agye me nkwa no o, Kingdom Garlic Bitters. Oh, no no, ma ɔmbenefit me. Me mbenefit hwan? Wo so kɔtɔ wo deɛ. Aberewa ne smile ma aberɛntɛ me shuve. Wonante kakra na woabrɛ. Nom Kingdom Garlic Bitters ne ne capsules na nya ahoɔden abrɛ biara. Kingdom Garlic Bitters na ne capsules, asɛm biara nni ho. Ɛdeɛ bɛn na wahu ama w'ani agye sei? Sɛnea na me wife complain wɔ mpa so no, Kingdom Ginseng Power Capsules nti, seesei a mpa so ayɛ dɛ. Kingdom Ginseng Power Capsules ɛma anigyeɛ ne asomdwoeɛ ba fie aberɛ biara. Ɔbaa biara a ɔda apu ahaw no, aduro baako pɛ a wohia ne Tremendous Capsules. Tremendous Capsules ɛsiesie wo ma woyɛ ɔbaa sima. Nnuro yi wobɛnya bi wɔ baabi a yɛtɔn nnuro biara. Kingdom Herbal, no challenger.